obaji 55 na kwani na say na say na tia dia 45 any 55 de kamesi 6 na matwa 55 no Akoma 87.9 besi ni na ba my sister mo friend e ma ne bai e ba beye bibia na mela na my sister mo proto no so na mo hwe proto no atwatwa ho ka no na Daniel ma omodi anya ekogu so anya 2 trip on omodi kogu so anya 14 million my sister friend me catch na say anya me say Daniel say 14 million no me send e di my sister e ma anya ye de e di kotweka entino menene kasa eye bibia oni so fini de enti wo mu a na waba wasi rose me pe besia ma misika efa nko ya dem so de kwa Akoma 87.9 wasi fama atesiama na me dia ma atesiama sabe na wo Saudi me pa try so landi me fama atesiama me so no kaye no ma ntwimiti me de sende no de to so fama me master siedu eno so okaye no ma bupumiti eno so me de sende no te so de ba kachi ni bia no ma wasi ne bosia no mfanya den wode kwa ne dan o ka kire o me pa try enra wo ka kire say wo hia no no o ka kire say jai wo dan sie na wo ano wo no ne 4 flat na wo sie no enu ho afa na me ka ho ne eba enye ho nya no bo ne tofo ya ti ase Akoma FM It's a sense of identity. I'm passing in my bra. Nansa, no pray. And then my day out my intent. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Darling, me ever made it. Entampene so na ede. Yaso no wi. Mwana si minu. Enti no menene ehihya awale si ebe wale da ni di kan befie obefie edi kan asa na memeba ya be wale awie ama yesako na me obefie na onwie ne dan no dan na ne for flat na wonwie enti no obedu fi no ka kire me say Rose ma bedu fi mi nwi mi two sister ho enti wodi na nka wo kokoye me so me de ne masi amaboso amakoto China do so ne inside do so ni na gudem anka me de kokoye anwe nyina aguso anka me de kopresta bibia ama ka kire me say Rose enya sanity adia stop wodi no since na amaboso no stop na support na me de ko me when me to ties me ntwi suo na koto poli tank na asefo adwuma wo mafo ni be painting na asefo nti na adwuma wo ho enti me mo ano mani wie se na me ba ne ye wale a ye be kwakotena ho na so de ne de ne mahanya na wode sika no akomedi ho oka ye so no metiase ye den e de ma no esendi sika ni nyina e de brem Daniel su be fie no bo me be 70 million di sini sister ku so ye emosofolie champion ana bi sini so e me na ma mo ko try nya group protocol mo de be plaster enti no obedu fie no a me send scan na my sister ku ama my sister ku e scan na ma Daniel 87.9 ma me send scan na my sister ku me fama ne master kwa me na siedu me first scan na master kwa me na siedu e ye 70 million ti Daniel obedu fie 11 July e ye 29 July 2021 ana me send 70 million e di ma siedu ma ante so ma anya ne hwe 70 million no kwa me de kwa ne bi da so ana me send na me de e ma no ti me ka che Mr. Kun say sika na Daniel e ka kire wo edi ma won se fa to anya gu no proto so ba na wo ma me de ama wo Daniel ama ma fa ma o se mi fa ma ni master siedu ana Mr. Ma ka che so de oni problem ana ni sika ti bebro pese enfa bia no oni de oni problem ana ma me de ma no enti ma se mu nyina ni se mi sika mi be obedu fi o ma me de support no se wo mi nya me de ne to wo abrekwa ma wie me de no se no na me di na ba se me oni me ji mi sika nti sa sika no na wo ji ne sesei me pa try okay ma mi saw okay ma mento sempa enso enfama na sika no wa keka bom enhu sika botene a
wo de ma Daniel ma ne de share ni fie nim me pa cho me di pipa ne ko ma lawyer Mr. Nafi e ma me ni Mr. Nafi ki tax ka ni nyina bo ka bo mu no munya sen e ko ye 30,367 de wo de ma de me de ma Daniel bobiem 30,367 ana me de ma no okay 30,367 me pa cho Danny asemwa Rosika no wonim ho sen enokre wo mu ne de ahen de na anya nokre amba cho obuo ni ani de ekwa atiefo omfa encha mekakra enra asa mekasa yimu mekasa edrube mekasa rude mekofi ma mekasa nse de mekasa enenye ndi fi na ekwe ma mekasa sabi okay atiefo mepa mo chao oh match Akoma FM 87.9 Kumasi no se yeri tutu ye nan ye tutu ye nan no na chese ye nimu ara na ye rekro no nyade a ye besan akoye chi ebiemu sa pepepe na etie nti sabre ya Akoma mu nsem dwumadi ebraso awie isem Maa Akos mene mabadwafo ya na na ekua koko etimu bie na Pastor Julius eka ho Evangelist Samuel Mensa eka ho na Nairen so eka ho na ya debremo nti sabre de ya krado enu nti twebe wo radio no efato Akoma 87.9 na o Facebook no so Akoma FM 87.9 Kumasi like page na comment na share my YouTube Akoma 879 FM subscribe and your notification bell no so so you get notified now on so share my phone so at me and you be ashe and every Onua TV Rabbi One TV and Osei Chrome TV so every live ewo ho channel so se piwak natural the 3p garlic mixture bar and afa grow 5 mojadro first case wonom and also asenia ye de ebre wo yenko na entempa so wada ye ne ababa bi nkwedi nkomo oba memo ha wie Akoma FM 87.9 Kumasi me hoye bibi aboko enye boko kula enye boko sa wudin idin de akoso apokua akoso apokua ufe na bae mi ti kuro from na mi fridwo so wada de entem awie de boko na mi siesie fish wodwom Central Market na mi hu be ma bi e wa Asafo Market adomro so anim ho e frɛ no kwa maafo o de pair to SM to manim na menene 9 mi hu no boso me pepepe no use taxi e na o ka kire me se ne bla dia na ne bla si fi amomo maame na ne bla se na ho ode asa enti o je taxi na ton e de aso edan ne so na se tuaso o de taxi na ton e de atoa edan ne so enti se mi wo sika me mu ano ne enkoto taxi ni bi won fa nya adwuma enti mi so me de to nanim se me wo sika kakra bi na nka me de kope proto ato se be ya me so menya daachi menya ba bi di miti ato woni me kasa ya ama me ne koi kro from bank bi e friend atwuma kwa anma bank e friend enti e ho ne e friend statue house me ne koi ni me yenu ekwa ko yi sika no 100 million e de man no a ye 11 years ni ana o de kwato car no o de kwato car no o de car ne be kire me no nam sa kwa me ne se kai die e car dada obu ase me se car ne ho odin e betima ya adwuma ntimi de mitie no ana me ne te wo ti me ne te wo no bo so me pepepe no de car ne sa akwohwe ade catras dan ni mu wo Central Market timi wa Asafo Market to nam no frɛ me se mintu amikamla na o de car no ni nipa akwohwe wo ntimi mla ija me nam nyina wo ho nam di America me koye ti ekoye na edi nipa no gu ka mu sa akọ emergency kufo emergency ko hwe wo mu nti ho no ho ka nyina me na metwi aye ene eyi nipa ne ya anya obi anto ho baako ne da bia wo frɛ se ni sisi wo yale ni sisi nti ya mra ni sika obeba abechie ni ade ti saata na be ma no so hyede mo hu mi no oba me nche wo kurofro hu so obi ani wo to oba no obeja na tale baako wo ho saa me ne nete ho enti no yakoma sister ni sika mpre no ni nyina ye mi sika wo hyede mba abusumi nsi anya me ana me toma ni di saa e wo ho enti bla ka no hwe ho na ye hwe nipa no so mo mu wie no saata na menyem ne ba pani wo wa habi enti me wo ye no o ka so obeye se saata 300,000 ama me onye sesi no bibusa na no odidi matem timi de koda o maame se sei na ne ba no eye
enti na ma asene ka che me se me nkọ na obefre na akasa akire no se nen na ma asene befre ma akasa akire no dia ene eminim enti firi ho no okoton ka no mi wo ho na odi 18 million ble me odi 18 million ble no musan se 18 million ya wo se ka no odi station yemfo enti wakoton ka no 19 million ma condemn fo enti di odi nani ma ne koton ka no wayi 1 million ma no enti 18 million ni ti mi bufu pa na ja oba oni be mate mi ji sika no nti di ba busu miem se be me yakoto ka ni bi sister Maa Akos free home family nya hwe ensensem bebre ani yete wo saa me wo pani no na obo makonwa 15 cedis 10 cedi 5 cedi baako menu aduane ma amani bi a no di matenti madam fu bi abodwo sabanche ase ne ade ma me anam de anu aduane oba na ma amani bi na aye ntokwa nti asem ne kopie mi papa anim ame ye kan ya amaka ene ye saba papa ka ase ma wo baako nti on pese me sa akwo akwo ntimi ne ntena ana me de mitie mi papa na me ntana ketu anyinsen sa baaye ti nyinsen ne baaye me kodwom ti da bi kodwo ne nsuo kese toye Central Market ana ablosane so pa enti adi mi sika ekọ simu ana opemfo ebu mi hwemu tata mo 6 months 2 weeks anya me hwe enti mi nsa anya hwe enti ade chi mba adwom ne nsuo ogu mi madamfo baako tiem sesi efre ne kwan adu na ode mi ko suntress ode mi ko fie ti ade chi madamfo baako sisa ya wo jame hokwai oba me frɛ no ma ne ba wa ma mfa drop in ade mi ko fie ti ade chi wo jame hokwai se obi a nsuo ogu mi se ma wo se ma ye do jame hokwai ti mi sita ya ba wo hwe nsuo ni si tu na na o se ka ho memfa nko ana ode me ko suntre so ana ode me to ambulance mba akomfo anoche yese ye frɛ bibi prom ti gisi eyi akora ne hyenkube etem onyini eyi akola no enti eyi akola ne hyenkube etem yeyi mi no be me ne sika almost 60 million ne akire be me ko fa 2 million ne ba ye se woni sika enti wo ko fa ne ba ni pipes na aka no pipes na ko bank akosi plus agi sika ba to ko abonten wo sa ba ye wo mbi wo se wo sere me se mi wo sika me moa no ni enyi ye akola no ene me nkofie na obetu ama me meti ase ko yi sika no to card me ko kuro from State House ema me ko yi sika no ema ye be yi ye ho ba afie ti ko yi ye ho ba afie no afa de nsem bebre ene ma bebre oso 200,000 samina ni ho hwi ni ona metam nso ntimi ye ma dwen se me duru ba 7 months anan kama ato me ho ne ye ma mi ana me to sam oyi 200,000 to bi na me de top pampers bi na me de to samna bi na me de to dem ko kan ba ma simi ni bi de menya ano no e ma asem no eno so kopie mi papa anim amaka nti yes ye ba na ye hwinhwim sa nti dabi afa na me ntimi nkodwom bi me nsani nti na me kofa pe wo so amedwom na ma so am de akwa akima nti dabi me sole ye no oda na ye wukuada na mbusa nsa na kwa me wa de wo nkwa adwuma na owusu ni ti to ankasa me sole me kodwale ye mikodwa na me so a me pe no kwa akima ti mi kwa akima mdi kan kwa ase o baabi e frɛ ho abodwese nsu ase baabi anansa etwitwa abo ibi mdi kan kwa ho side na metie mdi kan kwa ho akima ansa mbesena ko Colombia ti mi duru yeso ya homa esi abonten mi duru no osini me so me ba boy no wanyini kakra na esini ma to osini me ka ne ma mienu na wo se wa bre ti mi duru na ba ma yi si mi tie mu frɛ no wa mu am na me koton pe ne ba ti mi koton pe na ba mi wura dem no apakini ne ma nyina si wo ti man kasa obewura dem nam sa na kwa me adai o wase me ko me maame ho na me ba nam sa na me santin nyina me no netia na wo ko maame ho sesei o se wo ko ya de no odi kan so ni me di nkomo se gold wo mu fie nti omo se omo pese omu tu enti na me nim se no nti me kwa me ne ka se gold di epe moja hwe no amfa me ma ankwa ho ama ne ka se o enya no nti wo kra me sa no me busa na wo se da bi nti da na awia no kra ma awia me frɛ chima ba ma bre so ba me sa asra me so osra me ne na am sa kwa ma bre makoka kuro from CPC ya bu anyina na abantimi sra ni bu fui ma me ti ase ne da se na opa me ne ma da akra enti anwumra na na osesa ne ma gu kam na puwa okoyi 50 cedis fa ma me sem fa nto aduane man kura no firi wo no ma hodi ba na ansa enenum e na oba ho awia ne ma chenam ana oba wibi na aduane ya ka ne edi awie ana oyi meto minerals wo say yi bi no me say nwumra obeba na me sim ni me sami kunu no nwumra o sa be da sa ne me dai me dem ni me sami kunu edi na nsa o sa bai e be da o sa ne me dai me dem ni me sami kunu no
afedu o ma hobie mu so satan nam ni phone ti abaya bi wo ha na friend safo ona na efre si no safo afre kwa me mame o se me frɛ na wo mfa me frɛ na o so disika me wo ha na safo ade 400,000 gan yesika dada no 10 cd 9 no de aba bi wo ha 10 sinum o de aba o se me family nam sa o se me family kra na se me de nka ho me frɛ na wo mfa na asɛm no na me pese bedru mabusuanim na me de call man bi wo ye ne ka wo mazi wo mu nyina etie sesi ai frɛ na agya sɛi na de kɔ to agya sɛi sei na kwa me yi o na me nti ase on de so agya me a o ma me hu wonya me so o ma me hu kyese wo firi akɔbusu mi nsia o ma ha o mre nkura ni sika ene ade nti asɛm na ha me mpese bedru papa anim sesi a nti wo so ye me papa wo ye pani nti ene ne nkasa papa nso ofra ne ma ne ba ya wo se an wo se da bi oba ha obere nkura nti o ma ho menya akwala o ma ho o mre nkura ni sika 200 de wo mbia me fra na wo mfa me fra na wo mfa nti me jimba ba akofo to me nkyɛn me frɛ na wo mfa anu ada bia homache be 5 na me frɛ na ade na frɛ me sa o frɛ chola frɛ me sa ade nti na frɛ na nam so na me frɛ o se me no wo ma ade nti na me mfrɛ wo kɔ so ma ha de wagya me ana wo se an ma wale nti unya kuna wale eno ano no frɛ na wo mfa onya hwe wo free ha kɔɔye sa akora na o da aduro so o komfa no che room 10 doctor mu nyina makɔbɔ amane doctor Blay se wa he ga ma me na e ka sɛyi mu nyina moteme ni a me na me ka sɛyi akran da aduro so doctor say holy heart ye kotwa ni picture si ni nyina wa ha de wo tito ye na no oni oba no holy heart na akoma no kora wo gyina kora wo hu Maa Akos to holy heart no akran aduro ni sa no ahunu no owu di se me papa ne papa wa fa si oto mpa bosin aba na mi nsu krofro obi atema blabo ma mobo me fra boy ya odimato blacklist wo se hwan ema okoda atafujin me bla yo ti we o fra no be 2 weeks wan peke phone me dey dem fra nko na me bla mo pa bosia no be yi akora na nsia be 2 weeks akoda konfa no che de se me dwane na me tie yi konfa no che fo nyame e be che me nya sika me to mani anto obi am so me ni obi ama me awu me ni obi am nya mpanifo so nyina awu me ni obi a te bo ja akora na bo me so ana me dwane fi konfa no che Sam so me yale ya sanam so me hu ambasa ba me confirm na na tini ba ko be sister we wo so wadi me sister me benya sika fa afende ne kura mtimi ni sam frɛ be ma na obeba nti sika bia ni me nche na me dwane people ni nyina wo ha me de adwane aba yesi me nkotua be ma yi mu ame afede madam fo ba ko me ne nete nam no so ani ga bia friend baby na ma me hu be ma yi na ko ba na ne se kua mo ka hu bi na di hu be ma yi hwe de wo ya me wo mu ame ana wo se wo de agya me ko bo baby amane ni afrɛ no ya friend say ai me medi do ma me atemti no on hye nkwala no na me say ensem bebre na me say akua de be ma no ye ma twa hu say enkanya hwe ma wo ye ntem mpem ansu bia nso kwase ye bo no pese obu me enti me de be kɔ obi a kyerɛ me komfa no kye ho say me mfa nkɔ Maa Akos ɛhɔ enti na me nim ha me fa uba wode mbesi ha e brada na etwa mu no odi mbesi ya mba ya mka efiara me nsa amla me bae wa ama enti ma ni tintini ni tietia se kwase abo na me hu se boy no obu me on to me ka mfa ma me wo awale won su me ana se senso otena me so no osifie on fa me chefa ma me na won hwe nkora no boso me de ode be mo omo no on ka ma mo nte no metua nte ya busum bia maje me se pra kwada konfa no che me wa akora ya na me ni atwitwie me koye na ga bi hwe toilet egu na me ne e ya kasakasa ma na e ye ntokwa no ka me ana yede me ko tafuji antimi ana yede me ko konfo anoche e ka no ni e mama boy din o sola no ne me eku no ne me eku nyame na achia wo ka accident na wonyim na wonya ye no dabi mama nyame na achia wo ka se wo nsa na ante tobo de he na wo kan me ni obi na ku ya mark de he na wo kan we ya mama dia da won sa dia da men sa no me na abaya dia sa agata me na ku okurofro no ka me ana nsa ne hono ya de ko tafuji ene ko wa mu ame boy atawu so tie muntie dokas munyina muntie dokas ata ne ma misika ne efre me papa se ma obeba na mawu no obefa me ko tafuji ya no mbo achie ko konfa no chansa na boy ba odi na masafo market se wa boka be 500 million ai oboka mabusuafo eja obia na no odidi papa atem odidi maame atem ena eja wo koye efiri o man kura ni sika onya hwe na anu brada me de ne ba ha sei no a producer fle no ena me kwa ode ntale enan aba beja be ma no sika 2 million se hospital den ade ndi anya me nkwa me ya ncheme wontwia enti ma me de be da mu a ma asem no me sra mu me ni buafo mu nka bi ma me na asem no de eso enti enipa sen ena eka wo a ekowie sei ai mama
na esen be no de ka wo ne se ya kono tama na me ni di bo mu me de ne to fom enti na ne fiefo mienu na na ho omo no be gina ntam te e ba me so ana ga no ntimi gye me ho na se me ho metime gye me ho ana me nsa akoto nanum na o ka me ha ne ka ne ba akuni ana ha timi nsa ne ho so me wo diabetes timi nsa ne ho me ya na me nim se yayi ti adem ko tafuji no ana ye bo a kire ko atam didie ana anim guase afi kura de duruma bia one me da wo so obi akodi me ana ma se aye kakraka ana obi akodi me ana me se obi akodi me a wo so de wo nsum nyame wo som bosom enti ko bosom no so ekobusa se ni nyina afa mpre pia ne nan nansa no wo ma wo pia wo so obi akweden mimi onu pia onu de opia nansa ne nan so de obi ko dropping afi no aba no ko ba no ne mbeda wo so obi adi me ade na odi hu so obi o se ma se aye kakraka ana obi adi no ma se aye kakraka na me se ne wo de bosom so na anam enti ko bosom no so ko busa so obi adi mi a ne yehu ye beka okay Akosua Pokria ma me ba na wiase mu nsem doson ti sa wote ho a eya no hwe hu ye papa na nye ni panikan ena yede enamwo ane bibia tumi se wo wiase e ba ye enti wote ho a ese ya eka no wo or diabetes okay ese eka no na ye hwe o de akowie no ano eden pa na mamemisa Opokria se ebra abrantie mbukuni Kwame Mafo waba wo nche no like obeso pani ade no na woni be ma bia wo akwam me pa cho da bi na me ni be ma bia na wa wo sen na ma wo baako ni wa wo baako sa bre no okay nti no ohun na what na for how many years ya na onfa be ma ansa na Mafo eba wo akwam oh na mata be 2 years na me ni obi wo ho ono wa mama ne yeso wo yire nti bla me hu nsa wo yire no ana me ni jaaye minini jaye no ohume to ohume no kro de etem to manim na me ntia se me masema me kan se me de ne ho nya fenti me mpe no o ka se hwan se ne ho nya fe me ka kire me kuni se ne ho nya fe ai enti baby mutie dokas omunya kan ya se akoso ye mfa ho fe enkohwe wa wo ba ko nti so obetima hwe wa ene ne ntena ana me ntia se ada wo be ma type you saying like you enye se me be ma type you saying mama kwase abuo ntina na me mpese be ma na me ne tena na me ni jaaye no e wo ba ko na me ne tena me ni ja ono no wo yire wan kan kire me nti bra me ko hu ye na kyesa ye kwase ebo na me se me mpe tie ma me nsu bia ne se wo ye yukra na se me nko ame dia na mafa me fa no kula se wo ma me nsa o ka kyem se ma ne ye mienu to ma me anka se wo no ene kire mu kire me se ne ma ne ye me nsa o ma me ene kire mu kire me se ne ma ne ye me nsa o de me ko kire o ma me no ma me ne se ne ma ne ye me nsa na minim se be ma de ompa na wompe se on siwti wo taste ya ompe edi asem no wakato wutri mu kato wadwene mu ama wo ka se oh okay be ma we de kanya be ma me pe but ne wakanti me ne betina odi tu mitri mu se one me ntwempena obeya me ho ade ntimi so me ne tena ya ni ayi na me nyinsa ye enti nyinsa ye no ne tena ni san me pese me hunu ani bu so miensa kora ana mi sana matena wa chenti na mi nyinsa ye ti mi nyinsa ye ni mu no ana ode to manim se wabone wo fama amane to mpese wo de nsa kɔ me papa ho ekɔbɔ kɔkɔkɔ ne nyame hye me a wa ye me ho ade a wo mefa ne se fiti ase wo mpe wani nye ho a ompe na asam ba ko pa bi ntia ema wo gitu mu se okay ene yesa de abrantie se mipo asem we ya wakanti mehunu se wo ye badwemba meni ne bobra ebeye ye ne se wo ka so obeye ho ade moa ai no ti na name wan twen mana nya ho ade anwie ansa na woni ne bedampa wo ne nada ma ne me ma ntwen me ne twempena na o ka kire me se na wo yire na otu kwa ko Libya to oba no ni umienu ansa na okọ no sa anyem ketewa no enti wo ba ye no na oba na kwofo no ane yonko ama ne maami owo no boyi maami akopie so na omoba ye omugu awale no no tan so sa akwale oba afoforo ewo nkruma dwaben kwa so nkruma ama no so ye nsem bebre ma ne kopie kotu na awale ni guye timi o kan sa akra ma na me ne na danso e bo mi shake me ne tena ya na me nyinsa we ba aboso mi nan no oba ne friend fo na fo ne bele taa na me fa fo no se me pa acha wo dwale nti wo dwale wi a me ka acha ni se obi friend nti wo mfre kwa na oba ne bo me dua se me ma ba gini kunu se satam kra no oba ne nyae
oba ni bo me dua ye frɛ oba ne frɛ wamba ona de me kɔ busum bi so wɔ akora me wura fi kakra ne ye kɔ dan ne papa friend sɛ wɔn pɛ haw ɛkɔ obefa so ada ne dua na ma me ho atom kyɛ sɛ oba na ɔka kyerɛ ne sɛ oni yire sabra ne na wo Sata na me nyimpani no. Okay. Na woni ne wo saying. Me na wo mienu oba ba ko be ma ba. Good. Enti eno na ya na nana Ireka no. Wo say red flag nana yenya sa na aka no. Wo ne ntem. Wo sa red flags ne ntem because be ma waka che o se woni yere. Na wa kire wo kwane ya wo fa so ne ma mienu o ne wo motira ye gyaye. As to whether nokre anasa enye nokre when ya time afa hwehwem enti be man said your okay ye nokre me kasa nye nokre say ye nokre enti wono de sa ma mienu no ofa ye ono mu gyaye no wo bo ma mienu no fom so so kire o anya bia wo bo wono so fom so so kire wa and how will you know say asem wo ka fa sa ma mienu no ye nam so ma woni wo mu gyaye no ye nokre me pa cha wo ka kire me say oba ba ko no pani na one na wo miensa sesi ono so de ya pokua pani na one na wo miensa sesi ano oba na ntimanta ko Libya no oba na akwatwe mpena eno de waka ana make say esidan na wo kura no wo akosua pokua be hu ni sa asemu aba ma yi kan eye no kure se wo ba ne bo adwaman ya mpa eno one ni gya ya na so wa mo adwaman wonim se ye no kuro se nya no kuro ye to so mienu wonyem no wo be hu ni se be make ka che wo se woni yire ne yire no mienu nyina no magya ba da kirei wo be bi frɛ no a wo kwapeke ye wo se ya me kunu no wo baji me kunu ene wo bo wudua ma be me ya na de wo kɔ bosum ne wa aprade ene wo kɔ da na edua no enti wo hunu wei na wo to aso ne na continue aba be wo de to mienu adaro me ba asa no asɛm ni si ye ne maame ba me ne maame frɛ me ame ye kɔ ama maame ne ka kyerɛ me sɛ ɛyɛ no kra sɛ ɔne ma na atena ɔne bia wo na ɔne ma na agyae ɛyɛ unti na ma no de yɛ saa ɔmaame ɛyɛ ɔmaame do you expect so ɔmaame nka bibi ɛyɛ ɔmaame aka sɛ wo na ɛfrɛ na ante amadoma ɔno wo tie bi sesia wo kote hɔ ana ɔka saa kyerɛ me nti me kyerɛ sɛ hwan na de ne nsa bonkuma kyerɛ na gya kwan enti saba se one ne wofa nimpo mo abusua pani ne wofa nimpo ko me papa ho ekotu mi tiri nsan nti na minimu se enye bone mu obi wo yira ya wo ba foforo wedding wa bra na yire nya we na tiri nsa sabra no wo ka sai sa 3 months no asa wo be fefuro no sabra na mafo agye wo 10,000 no awie se wo de kwa akoto car no ana satam no agye satam na menyim tu ni sia ina di sia san wo be ka cho se boa no na ne bra o se no fa kan wo no me pa cha me ntwa no boso me pepepe boso me ena wo ka kire me se 1 month ne bla ni si fia mo maame ye ne bla ne friend bla kwasi enti waduru baabi wo se ne hu sika asanti ka na ye ne dia ti ne bla ne se oje ka no aton na wo de ato aso enti mi obi a eno de waka na me ai enti waka mama Abraham waka ma tiefo anya ho ntiase no but bibisa say enti bosume ba ko no demand say sika ne free wo ho me pa cho me hunu no na da bia no oba me nchen na oba me nchen ti bosume no oba wo nchen nya wo na akọ ne nchen ya bi oba da wo ho me ba me hunu ne de me ni ko ni fie ba ko hwe fie ho efiri ho no no eba me nchen da bia oba na wo nkọ ne nchen no na eba Salome me pa cho o mi hunu na me kwa nchen se ono no ka taxi me so me ton fish wo central market for muntie me akosu na ka se akosu kurofrom akosu poku ade na ton fish we me na me ka sei no aba me nche dura nyina no de taxi na besu no abefa me enti se ya na Natalia egum ntie kwa no wadwale wo ho no wada ho ekopim so otwe ne niam 11 saa e de betena me so ye hu ye nkama na yesa o me chia da kala mi good yes na ma ha da 11 years adada no wo time an so da me time so na se fiora ne tenkran wo fra me a wo so won ha da me na ma ha da na ma pebosia na me dia kochi ho wodi mi na me wo nkola ne me enu nyina oba Salome wo be tu betena me so ena ono wo nkura mienu na ne dan ni si wo ye dai o se ne maame de dan na ma han di tro maame de dan na ma han o se wo tu wa ba me wonto maame de dan na ma han na me so me nko ana na mete sister no you desperate for awade ana enti me so ma na ma nyima wie debi because I can't think far bema wo fie ena wo wa han wo dan enti se bibi ni e wo se bema no wo na wo kɔ bema ni fie enye bema na wo se ba ni fie obo ho na sa ye no kora me ni mo me ma afo ho ma afo ha me ma ne ho sa ye no kora
woba no obeja ne bossa shorts ba ko ho woba no obeja ne ye kan say ne singlet ba ko ho woba no obeja ne nika ne trouser no oja no ho no oja ne supporter no oja no ho abeye niema wona ka wasa wo yesa enye de but ye hwemu abrabom no ema na yesa 11 years not now when tia water builder water bill wo tia e dan ka wan tia bi da ono ba ana wo kwesu wo seja water bill 2.2 wo ho a me ne atwe na me tia George munya mu tia me na mka akosu ma me na me kasa me ba munyim se me ba ha tonkra ma me enti ye hwe sa 10,000 no 10,000 no wo po sika de agu bank dada and one buy a bosume, sa bosume no award 10,000 na free wo no na edie no wa ya ma wa wu sa brant e me ne bobra e be ye nti wo pa 10,000 ma me nyima no na mi hu no na ne ma me mu ba mu ni abusua ba mu no o mu su woni yire nti me de e ma me gi ni di ma me pe na asem ya bitie tie me question no yi no ma me na e ya na bre no content me say edie no ye ma wo sa 1 month no the space of 1 month that we share no edie no ye ma wo say oh abrantie say why ye we kura de amam ye hu me nche ye tis wo demand for sika bia e wo some demand because me hwa me ne bobre ye die no di nka ye na me ba cho da bia no ma me chop wani na da bia so sa tam ne de me tin nka bia 20 cd bia 15 cd enti na da bia so no wo me nchen ti na me nwene say obetimi aya me bone sa enti sa na me wo me dwene ye ai ma wonti nya bone ai sa na me dwene ye yo e say wa yo bone ana wa nya wo bone pa cho wa ya me bone pa cho no wo nchi ana na woni wo nchen pa cho no wo me nchen ana wo pake ne niam se okoye go du bi wo nchen ti wonti me nu bone ti bi sa wo no enti me ne na me nyum se o ka chem se go du no ho asam ni ti na me nyum se go du nti o pake niam nyina afa bob mpo a ye dida me wo be ma no to bob bi edi hyemu a light ni duma na so ofa ni nyina wo edi ye aduane ma akora ni din na ofa ni nyina akwai echiniye ensu oto na me koto adem di si akora ne so ko ba bi ofa ni nyina de koi ana ma mi hu se na asi enti wan ma ho na me de koto agya se animu no a wo se wo ba ho ma afi wo sa ato ma me sai minya kuna me nwale no on de wa wale okay wo de ka ne ye adwuma aboso me san ansa na enya accident wa de catalyst ho no o set o koto ka na o ye hu ne ma nyina yo di si kwa so boso pepepe eno de ko hwe ade catalyst den ne nipa 4 na tim a ya fish for ma o makofa fish o mu di ba dwom abesi ti ba akokura wu ye frɛ ne Eva wawu boso me miensa no na wo ye o de kwa obeye says like oh me call ye say na menya ye oba ye mfa sento mfante ye ka na ye mfa sento onye say me pa cho woni me kan say obeye says amam 300,000 eto da bia oba na o de 300 na amame amfa amame nru boso me to da bi so se wo kwa ye na edware ka ne sento ko ye ka no de na ashim ko pim sa me sa wo ye 6 months wonya bi da na me de call ma asene anim say no woni me kan so wonya o ka kire me say sika no de bom akonhoma na say na ntika wo ne me wo ye no ntinka wo mom akonhoma okay enti sa wo sese a sesi a wo ye ma wo efe sika bosia so ma ne hu sa bosia na wo de ma no da chi bi obetua o ka kire me so obetua obetu susu mi ma ne hu se sa sika no me de ko top rot to o ka kire me se obetu susu obeyi sesi ama me ama na so ne se enu ona ka na ye condemn kwa na ya to aka ne ya sa atobi na che se o tu susu ma me de akopɛ plot ni bi enfie san adwuma enfie san fish enfie san ahasuo na wote ya wodi nya sa 10,000 no e de to ho ande abru mfie adu sa ata na menyimu no na me ka na menyimu no se na wonimu no ba me pese me hu se me de mfie adu na ye adwuma na metime kura sa sika no abru kula ko to asase a wodi ma ba ma within a month ya washia no ti be mfie adu okay since ya oyema awo no on tanye according to wo since ya oyema awo efa boso miensa so okeka bomu a wunya asan since ni de nu 15 million kura na me wo ye enu 50 free one wa anya biem se enu no de bom akonhoma okay na car no so konya accident no ehu asiesie na wo ka se ma no omo hospital kra ne hwe bi mu no ebi ho a wo awusika na na ni nyina nya ne hwe bi ma ni nyina na me hwe ye first day do omo call emergency na mtui aka ni nyina ye yi omo anya obi anto so ye ka wo na ya anya obi anto no mba ye driver enti no
omo maka nyina ka se Akos unti ya de che enti sister ba ko ye frɛ ne ya ote aputu oja ono osi da bi osole osi ni sisi yankoma ni sika kokoma ni scam plans ni nyina na ye miami sika satana be me ne hyede mo wo me dem okuro from me kwa ma ya bomu ma ya nkwan na siwa mu siwo wanu tin kopim sa me mekɔ aba kopim se me se anya sika ode kɔ ye ka na ka ne se si kwan so wa sika na asa ande kɔ ye ka ta miami sika ti ka ne se sa bosum ni nyina de na be me ti fi a onye me ka cha no hyede mo wo me dem kuro from for mu nyina mu ntie me pa cho go tito ye no bra na wonyema wo tito ye no operation ni hu sika no hwan na tua ye ba cho ni nyina me na me tua ye wo pra ye no me tito ye ana no ka so ni sika me ni ko statue house ko yi sika no e de ba ye no ni nyina wo bo ka sen me pa cho yi satam no receipt ni nyina ida na ebro 40 million me ni ona de me tena kam ko crow from statue house atwoma kwa anwuma e ko yi ye sika no ene ye sa de ba you ho MBU okay ebetwi aka ye hwa de ebu ho a be mehia wona se obo homode otimi ka se obe obo ne homode ne se de osibu afie ne ade ne ntino me support no with me kakra menya because wo ka say wo se bra na motie no be ma ne ye japade meaning se na sika won ho ya wode ye japade wa mama hu exactly enti wo kanyina me na me di me sika wo konya wado ka no konya accident one na repair ye wusika plafo no one na odu usika hwe one mo na wo konya accident wo ko pra ye ya na wonyim ya akora no ba fo wo mu yi ne force nso ko hwe incubator mu no eno nso no sika no 6000 wo tua mu 2 million pe 2 million ode ba ye anam say sika ye di enti no kra wa anyimpo ode ma me to ho ana o ka se o kofa car no sata no no ato ne car no to okofo no ne car ni pipa no e de akoban ya waton wo de na ma ato me de da to bi condemn for ato bi so oton ne o se oton ne 19 million o di 18 million ma me se obi na di na chi ma ne koton ye nti wayi 1 million e de amani pakoro okay all right enti accident no kan nyina so wa na wotwa wa de okay ben men ya wono wotie na ate se de woni bie na bibia wo hwo no na wode ne sika according to wo ye project foforo wo ba bie no wotumi hunu se me yire bo ne homode ntimi mo ne dwetire obodwetire mo dwetire de ma mi hu kra se wato asase ne se madam fu bia frɛ ne frisia wo ye bodwa wo kro from ode kwato na anim se ono atop plot usifie mimi enkohwa mimi sim enko ti mi madam fo no me ko no odidi matempo kuya se wo de wachi mi pa so na mi sister dem aye dem akoka ho asem ana o si da bi enura ma afo de abeto manim se wa top plot usifie mi enkohwa wo so wonko na mi sim me sister o mo bibia ma ne na o se ne ene wo ba ka che ne se de wuye bia wajai enti o mi enkohwa mi bo no se ne ene ode mbe kwade aminim ene wo sa akoka che mi aminua mi ma aminua ba e wo center market se mi mu ade enti waja me enti akofo oba papa aye ne ho ade enti wasifie na wie enti ode ne kotenam ti dana na cha frem se ba bia me wo bia me na me wo achima wo Colombia na me free Colombia ba krom ene omo bo mama ne se kwa me na ka kire sisi a baka kire wo okay se udwetre da ho a wo de ye adwuma ye sen ye se me ni bi mi ko free pair wo so ame sister bia frɛ na Amina ona ma me pɛ na me de kwa achima na ma kwaji nsuo magazine na ma sa de akwa achima me te pɛ ne kwa anopa na ma kwaji nsuo aton enkura me anu so amene na wo no mi nam de wo mu mienu nyina ko school o free her 2 years ni o ma mi sika on ton pa bo ama obi ada on to atale ma obi ada na no brada me ba ha mo frɛ no ɛna me kwa no de atale ne ensa 2 million atade ne na wo yiye no atade ni eni sika 2 million yo atade no na wo yiye na ha ya Akoma 87.9 FM no 200 Ghana no de ka ho no okay nti me pa cho be yi de ni mo ni ehunu ni ema no a wode agu wono so betumi atwa me yehunu a elda domine kwabena je building consultant won ye kro no adaworo menei se wo abrochire wo man Ghana mu na peso si dan na enipa bonefo adufuru pefo aba na wo mo po mo de yie eche won mo yonko no nti abre bia na ebu nkrofo bu kata ene wudi sika bre no wo fancy dan ma wo behwe se cement no beto du no wode nwotwe ekọ wono ne dan ho no wode mienu ayo wo dan wo beba ne dan ne si ho na afa dan na efrofree na efrofree afa da ko nsuo beto na frama vefa no wo bate jirega wo dan na jiregu ejiregu wo bokagu
What here now would say, would tip bomb say, ya gum. And until an elder Dominic Quabana AJ was a bra. Na obesi wo dan ne dia ma wo obetwa wo bloso wo be wayam wo be chese wo be rufi esoro no wo beto wo tas kama wo betu nsuo dia ma wo be ye bibia wo peso wonye dan no emfa ma wo be ba ne dan ne si ho a ene ne jai dan papa bi nie ye elder Dominic Kwabena je build consultant enti ye nuane mu amu wa abrochire me pa acha wo ese dia mo bradodo mamo mankrofo mu eni musikasa e dia nso no mo no ane sai na ame ha Elda esimo fa musika ne bre no fancy dan ma mo sa mo pe asase so a manso bi ani ho manso ni ho na himfu bi no aba ni ato asase ba ko emu nsuo ni ya di ama nipa num no wo mo twe ho manso ye wo bi wo pram so Lake Road abrankasi abo ntem adwuso wonwe menya sempe na kwoto apo ni amedi maade da bai konko di kwai no so ane ho asase wo kama frɛ elder sesia e was 0557 030197 0557 030197 and that's 0277 744 489 0277 744 489 Nakache Asqua Pentecost Asqua Church of Pentecost Makio Temple bookshop ho and answer for market block number K34 Bamadiana Efre Elder Sesia na ene no eni enkomo me pa cho wawade en wunya kire mo ringe no agosha pokua me no awade no sa awade ni ti na apene so ma wo se me de anyam na me ko me madwuma na me ye wo se be me na ne ho nyofe enmu hu but bibi nti e na wo ti ase ma no so be ye ho ade ntia peja ringe ma me hwe me pa cho anfa nsa na ode one na busua de ko hu mi papa se menyim enti no ya ba anyim anya ne ho ade nti wa anya ho ade mpo me wo a obe ye me ho ade en wa wo se en wa wo se eja mafo kwa me mafo me pa cho tene wo homa me na asem ne nya ba na nya ba wan wa kwafa ba de wo kan wo ye wo ne ma yi ankanye nie agisa wo na be kam ye hunu sapa wo ye ni ye na ya na na enye yie ana sasent ye nya ba de na nya ba wo ye be ma peja wo bo na ekasa memem ni enko boko de acha boko okay obai wo ni mo no acha ye friend ne sen acha friend akosi popia wada so ye wo do Ibacho ti ya de ona pam me free me nchenti me ne nti bi wo ba sesa ne ma to agu me ma wo ka we wo mfare me mfare se me hu na me ne te no na me tiba busua fie hona na me ne kokoda na ono ba twice no ka tell me say abusua fie bu de ya tena so be sen sister me kwa ho ba ko pe ka so busame dabi me no ono a oba twice say obi ka say twice nya 3 times na ka tell me say abusua fie mu de ye ntena mobra nti sa wota busa fie mbobra nya de ese beboa nti se be ya me hu no ko fu ba bia wote no nko anete nti be ya me mie nkote na wona asomdwie nya da emra nya bia ohun se bi won kora ma no so wo nya bia ye dai ya bra mu bia nti o kan na ma so beti ase ma no se san se oba be ma hu oba wo fura je bi ka se o kan wate ya hwenu do mu me so so di na chi e kwate na ne nchen ko so tena ne nchen ne tena ya akwa anim kakra be 8 months na efasa yako 1 year ado bisa sa da kare kutame ne hwan dia anum kan sa kare kutame dia e me bra panyi ana ne dia na me bra se se no ofa so ton car no because ye fie na ye di ade okomo na nkunya asem nti na abibi kakra we ye fie nti me bra pa so ton na wade ye ho adwuma na ehwe se bitima aboa nyina ye de abobra e wo fie ho nti me ti asem ma me bra ne ton car no nti me bra ton car so kwa me se wo bra ton car ne be de wa ye adwuma sa kwa se no kwa se ma me kwa ma ye dai ma fele wo ba bia me ye adwuma no so because kana oba obi am say kana ye wodi na wasa to okay sana te dia betima nyambosia e dia mama dia to kari no so betima ye sama me dia o je sa bu dia ka ba me de ana asen ye busa bi na nya bi a me mo eska ma dia afa ko pe bi ato nti bi nya bi mo ma ne na ka say me nya bi san so kana de betima nya be 7,000 na 8,000 ana asen sika e wo ho nyina no usika e wo ho nyina ndo so de say sika nyina ma me a nya de say kanu ebi be ka wo so bi na nam kra woto kwa na e ba sa na sa nam ba unye sanye dai ento na mi so akoso ya cause ka so so ye se so wanguta be 7,000 na 8,000 untimi nya dai enya bi nto na ka sa wotu su ka mentwen na susu ni si na ka wo gise ska na nka ade asoso de aye dai e de ama na ka mi la pa koto ka na o ka mi se mate
nti o ada ko mi ho ma na ofre me say uko dwom so dwanye wasan ba fie nti memla na ye nkona nkofa sika ma me ana me di wachi na me no ko statue house na ko fa 8000 ana o de ma 10000 nti wodi 8000 ma me no ana be pay car ne bi ye dai eto he nti me be pay car na to bi ta akoso ya car na mato no obo ma me ana unyam bi amane ko bi hu de na ma me bi ni de na ma me afirim ana aso woni me na ati aye gbobra na abusia mu nsam ne we me ko babusia fo aye dai amane aye dai ana jami de me pay car me de car na statue adwuma de car statue adwuma be 6 months na car ni nya accident ti car ni nya accident na e ba twe car ko tin zongo police station na me frɛ busia fa me nuamu nyina di medika me bra panya me di nachi o te se watu kwan na me bra ni di medika o di ahomete e baaye ti o mu di me ahomete an ba me buta se ya wa me so ye wo gi emergency ti me bra mo ba ho di nachi ba be hwɛ ni para ma prepare ni ade no ahono ye tena ho ama no bo nwe be 330 ko fo ani yi wo mo na obi akọ ni fie ti ba sa na sa ja because ka hwe ase de o te se be ma ka hwe ase ho ade ye dai e wo he fa bi na me wo fie ti wo fie ana me ten kra sister ba ko se wo pira wati aputu oja na ade na me kaka na wati ke ma konya azento wo pira minti me oh hospital mo ka se obi a ho ye dai eye ama mu nyina mu akasa se ka me nkwaje ma ade na obi a ho obi a ni ni asem bi na ade na sister wo pira nka minti nya dai nkonko hwe no ti me bo mo video ba mbo ma na se nyame ade ma na papa nyina nya dai ye nko ne nkonko hwe no me no nyina ka gum etwa na mo ko ya ne fie ko hwe no ya kwa na ya ne so one day we mpe na ase we gina ofi wo ko da hye nti ade che na nimu ene ne mfe na ne to ko hospital wo ja ase pram so na busa si sare se wo boka sai no so beginning wa boka 3.5 nti ka wa boro sisi anu de e wa chire de anu anu no anu tia si sare sika 3.5 no man sa ma si sano 50 cedis na si sano pan to e na san so de e firi wo kwa bibia ba che bi ma obefre me abo mama nyam si mate ti e wo kwano bibia anya dai a ma chire bi ti no sa ka na wo se me hwehwe se ka na betuma ya dai ayi na si kwa na sa start adwuma ana bi na kwa me de se woni ka pere kora na me sa kwa so ya me se ka de maka musumi nyina ye 9 million ana da ho se me ka se me yes ka bi aka ho bi ma na ya dai na to ka so azentenya si gisi etwa ni mu no e fura nko to kat foforo e bi si ana se me nya wo tre ne ye kakra ka na mpa bo se bi nso so na mpa nya ka ni yi na me kakra ka na ja ka ni se si kwa bi ba no kwa me de kan bi wo fitamu asa fitamu fitani wa kan kwa si ana me no ka sai fitani a wa ye kan ho dwuma ni fitani wa ye fitani fa na kwasi kan so fitani wa ye fa ni sachi wa sa fitani si a kwa up to na business man tu ya ta no kra ama mo de do mu humia o mo da me ka kacha me tare ntia kan da me ye kan business me fo mo so me nia won tu abrabo mu nsa me ni ma nya dai an ko yi ama me ente se me nya ska bi nya na mfa ma mu ni abuta kakra me tu ye ka no di bia se me ye sa na se me no ma kwa ye free nti no ama mo hu bi bia na sa kwa etwo hu ba bia na da bi gwa hu me na waji kakra na o de ato aduani adi da bi hu me na waji kakra na ato aduani nti ama me mo ye free ma ska de ka ya no me ntua ti me kan ye adwuma kwa ni ye adwuma na diska mo na de ato ho nti o ma mu sa kwa sia ska ya nya sai we say ska me to kwa so bia kwa tu film sa ada ya me no ba kwasi ani edam nti ska no so bia kwa tu bia anya me na ma tie na wo so me diska na brew nti na hwan na afiu achi aba ba da aba ba tiska no so bi nti de bisa akwa bia na akwa ne kwa wo hu ba bia da wo so tumi kira akwa ma akwa ko iska bi ba nti bia na akwa na hu ba bia da nti bia akwa na da e fa achi iska bi dia menim ana wosia me ba na wonye kromfo na me no kasa na wo akoma e bro me dia kwa me ba ma na me no wote no sai me tu fie ni ntino just me kama no tu me no kasa na asam ye kasa kakra bia na wote ate na ogu manimu ase because sai me tu oba nchen nya se wo na apɛ wo dan wo ho na so be kwa akwado oba nchen zabre na woni dan wo ho na mo we dan wo wo dan wo ho se makoto atena ba nchen awasa me kama no yitum na ja me kama no tu me no wote dia tena 1 year ansa na nyinsia no ye dai eba the nyinsia ne ba ya na wo ye o mo try 1 year ansa nyinsia ye din kan ba enti nya 3 months the nyinsia ne ba ya no ana o ka sa kwa me se nyinsia ba so si nyinsia ba ya ko fa na da se nyinsia ya dai aba ko so ba ba ko pe ana watena so ya dai ha che nyinsia ba ya ko fa no ne da na se bia ba okay me bo ya mo mpa se first o ma mo beto so ma me mo try en fie sen but o si ya me ne tena 9 years o ne tena 9 years 9 years mo ba penny won fie sen fie apa no nya 8 years o ko 10 years madam date of birth is saying okwa 10 years ni date of birth is saying man fama okwa 10 years metimi di asaba wo se bosome miensa de ntia wo se bosome miensa na wunyin san ye woni ne tena ye no e no so se afe ansa ntina me bi sa akra date of birth no na ye set nyina wo ho obro ni nyina da o metimi asa aso ni nyina ablem ya so abra ye ne pe no kre ne wo mu no enti to aso ba bia de gina ye no ye nkoi mini aba
aye me no tena be sa afi na nyinsa ne yeda e bae nti nyinsa be sa kwaso ya na me adole se nyinsa ba sa kwasi so no nko a nti mo mpa na ya hwe ne se nyakopɔ be adome na ja e be sa be kan bi ma yeda amaye na me no wote ya nti kwaso ye adwuma kakra ten say na kasa mic ni kwaso ye adwuma kakra sa na ja nyame nchaade wode besu ya sim biemu nti wo su ya no mo be na wo time aso awie a wo ba bewo ana nsuo to oku odwum na akohwe ase nti me wo hono ma na afrɛ me eno ye nyinsa ne edin kan na de atoso mienu ana akohwe ase na aka kyɛ me sɛ wo frɛ me na me yɛ adwuma me wɔ safo market ya na so wo na akra why na wo holding heart no we no me tehwe kwadu enti ene ye sɛ ye we ani ni wa ha ya nti wo hwe ase mpre no ba ko pɛ we ya madam we ya holding heart book ni nyina agu me de ne niam nyina ba na wanya aboso me nsa na akohwe ase aboso me nsia na wotwe mienu na mkohwe ase we peri manti anto da we na mtito meba tobo mananto aso nti me ne wotu na wonyinsa aha and na wo ho you straight said you mema you straight nti nyinsa ne ba egu am kasa akose de nyame nsa nyinsa na ya aba nti tam ya abeso na okohwe ase no kopahwe ana wo frem na me wasaf market na frem se kwa me tumi kabla sisi na makopa hwe ama me sisi ye dai eye me ya na mba mbe fa na me no ye dai ku fi na mu za akose ya se wo fena se anya yi a me enko hospital so na me adum ya atanti ya fena se anya yi a me ya hospital da ho mache me da ho mache ana afa to kwa me hu nya me yie nti be ya afa me ko hospital na me ko tu ka na me dimli ka e de ko so ya ko ka na ta adwuma me twi fa so saa do ko sintra so hospital tim do ko do sintra so hospital na mo je mo de wura insanti mo ho ne a ye be frem se kwa me mafo ene ho na me se ya me a na so na ko akoso bu kwa ba me se ya na so aye fo mo ba be send da ye fo aye hu o ye na je se ni operation yi akola no na me so mi nim se me so wani mo so bi a me ka bibia nya dai en kire me timi kwa me ko san ye na yi ye ko ye operation yi akola no first one no e film la ja na me ncha de kakra ka yi ho na de ba fi na me show kakra sa anti muna o sa be nyinsan kituwa yi tu nyinsan kituwa yi mu ho no na me no tia anti kakra asa ina sa ka de kuta me ya wodi ya ntino me no kasa kakra bi a na bufu aba na wudi matem because that say bia me tenso me to mabate obi manhwe anti asa me kama no tu ndi ka asa me yede dem obi ya dai e te ni say o me no no te say de kura na ade ya chen me egu ase anti asa me kama no tu na me ya de betena wo nchen ho din na me no tia kakra ma brad ofi brand brad jo na yire ni Cynthia ma brand na cheda fro ka chesa kwaso ya be ma de ya ne ntena anya sa na saa ne wona wo ye be ma no pena sa wona ne tedi ya ni kwa sa da bi egu be ma ni mu ase saa wa wantene nti saa ne wona wo ye no be je ajai na ja chaso ama no nkwada na chi na kasa ta aba ye ntem na papa to ne nsa frɛ sɛ on pɛ so baba fie aba ka asɛm ne ofie hɔ na ebe jejeje kuma se fie mu tena no awale sɛ yɛnka ne bebebe ofie hɔ nti yɛmla ne kurom afidwa ase dadias wɔne yɛ kɔ dadias me kɔ me maame me wɔfa ɛka ho ne yɛ kɔ yɛ di maame wɔfa ka ho yɛ kɔ yɛ ka asɛm no na papa ka kyɛ sɛ de asie bia ne gyae dai ɛkyɛ no na yɛ awale sɛm de yɛ mu ndede bebe nya dai ɛmu obi a ko bɛma no pɛ no mi wan se wasa nyi san akwa na kyɛ wasa ne yɛ dai ɛsɛ sɛ bɛ wo nti sɛ wo sa ne yɛ dede a mfa so obi anya dai ɛma so nti gya bibia ma ne kana etwa so na ne bɛma ne nkɔ ana me da papa sɛ me wɔfa ne me maamu nyina da a papa sɛ yɛ sɔre ne yɛ baayɛ ti yɛ sɔre ne yɛ baayɛ no mu no ana abɛwo yɛ nyi sɛ no wo sa bɛhwe ase na ɛwɔ central market nti ne yɛ kyɛ amu nyina wɔ hɔ ana mo frɛ me sɛ wapa ahwe ama mo gya yɛ de etu ebiem sɛ so nde ne nyi sɛ bia watetɔ Maa Akos oboa ana me baayɛ nti saa tam so no ya me twi taxi ebi wa me nya drop e ko achika we dey na me wo asaf market ye ya na mo fa me dim ka ba me fa na nyina ye de ko ye ti be fa ye ko ye no no mpa che se nko fie nko fa wo ne ma emfa mbla na ade na ye no gise ye operation ye dey ye yi akwa me ka sa fa me se mi abiem ko se scan ni ho enti mi abiem ana ja me ko fie ko fa ne ma kakara watoto ebu ne ye dey e ba na next ko ka che se ofa sa ne ma we dey we bi dey be shi an we dey yi hia no mo yi sa ne ma nyina ye dey e free mu na ni mo be hia no mo ji ye ne ko ye operation ti ye operation na ye yi wo no ye be yi wo no ana ndi akwa ne share interview ti ye be yi wo no ana mo ka che me sa on ba je me 28 million na 28 million me ka se menya na etro na saa tam ska so ni ho na mo musa se se ska ho se akwasi se me ni ska o na saa 28 million pa fa na wo hefa ene me akwa bo sia ye dai aba na so sika ho pa ye se sika ho pa ye sia na ye 9 million na ye dai e da ho na be sa 9 million dia me ko fa 9 million na me ko pa bo sia ne bi nya dai en fa na se se ba bia wuti be da wuti me ko nya bo sia na dia ye dai e di aba ana so we ska akra obango wonti se be ya me mi yenko na yenko se security man fo na me no nyina nko ne yenko yi ska ne dai na me di wachi enyina ko bango na ko yi ska ne de so so na ye de ko hospital ne kutu ne yi ye dai e ba afi ene ye fo papa no nya mu nya bo mama ne se
wawo nti yi wa da be fi because nya afi na ko chechire nsemu nyina da akire busua no nti emu ho na wo sisa panyin efini nkan ba se wate se wawo kwa na me okuma me yi adwuma na afa wo sisa panyin aba se wate se wawo no ba be hwe no ba wade ne nyema nyina efini nkan e da gu sprint mu di aba nti me mra na nyema na nkwa da mu ho nti me yi nyema no bi nyema nfa ba bi nyina yemfa mu wade me ko hospital wi a me no afa me fe no ko adu ni na be nya na ba na fa na ni ko na fufu ni ba se wa no ma di agura che wo kru fu mfit ai ho no ma ba bi yete de chem so no ma bi yete no na ba sisa ne ma bi ko mu fi nti e ka bi na wo sisa bi wo ebuo kurum park ne nchen ho no ma na de nyema ne ka ye ko wo sisa no ho no mo kurum park no ni kunu so ye sofo mo fi no mo da no mo dem na fa mo ha da bi o de osuntemu na ema mic no ye de ano nti na de nyema ne ko ma ye de nyema ne ko wo sisa no ho no mo kru furu ai de chem so ai ebuo kurum ho no mo park ne so ho no ye de nyema ne ko ye ti man ko na husta guda ta na so sisa ayi na wo nkran no aba se ne ba bia wate se wawo nti won so wo ba no wontimi nya na niema ho nya dai emfa man nti wode niema nyina aba enso ye wa ho metenti emfa niema ne bi emfa mna megu ha na wo sisa na je niema ne gu wona ja e dan ni e baaye nti ya baaye no wo sisa no sabi ka fra wo sisa no sana wote nkran sabi ka fra minima adwuma kwa no wo ye no no so ne misa no kakra ade mi fi mi chopo ni sabi a 50 cedi na 70 cedi na 40 cedi menya yi ato ha na bi chopo ni to ho no mo a na wo sisa ne de kwa no aduana ma no wate bi akotonsa oganom enti what that we come na first kwame wo mi sakofia and there was a Mr. Scott man Mr. Some panko ya aduane no Mr. Kwa aduane se wati bi akoton sa be hebra oboro nti aduane kwa ya no kwa aduane ni sa e kom de oba tan ama wo kom de ma ha bia efifre ono na ka cho se ni sister no what boat akoton sa no mi do nyankopon atasoro kaka mi ti wa wunti na ugu na ni mo se asama make asama bua mi tu mi fi ha se kwa mi tira ka mi kofi aka mfa mi hwa me pa cho wo do hwe aso ya e bia na de wo kwa hwe aso e ba bia ka de be ma obo mi sister na me ba baby aka ne beda na ti afa no obi di hie gina ho na akọbọ no wanwane na mu obubu enti pedi bi foforo wo se wo no nsuo ne ntram wo na wu eno de wo ankasa aha ebia mi no nsuo na mi didi aduane ni hia me nyankopon na me dan obi amani esan bi sister na wunti no ogu na ni debi meti ase ba me chia se de wo kan ye no krese nye no krem ma committee he mi ni so ti ase enen so kra de kra wo bia no wo san enti kan ne fa wo nkonya akwanhia yi ebia na ba bia be direct wa kro no obi di hia gina wo pan wo anwu a wadi dam ti wo si mi didi a ka se hia me na mi wo kasa mi ni mu nka ho ta fosi ye de se kwan wo ho sister me eduru ho a me ba so ti mane kasa ne na no city se de o kasa ma wa no si ye no eduru question time na mi bisa no na ho no wo twantra na wayi ano mi yente na asem na se okay ana me no tiela ofre me kan ti ne sister na ti boat akoto nsa no e komo de ma wote ete na me dim le ka ba afie be ma kasa ne enye kan panye aduane nya de ma ma ko wan first kan anya de anto ama wuti sana na de share sumia na wada so de share sumia na sisi na jam de be da me na me da ti wa no musa bla kwa musa ba de wo fem so me de drop twamu ana me ba be hwese bia ma ya aduane eri kwa me ntimi nka so ka kire me nkyere wuti sana de e ma ne ntibi na me pia me kwa na sisi drop ame ani me bantam se me bantam se ande o bantam ya wo ba ya tade okrum ya dai ebra mi o na we sana kan sa because I know what no we sana muni se go mba ende muni se dia ya dia me na me no tam ye bibia ofi na sana kan sa ya de akire me ti no ti mu wana ache na wuti sana me ma de kura maya no na me mu ko kura dia me yifia mu di ti na sana da aputu afa me hotan me ba me se ka sa wuti sana ho a won fi me ibi ka se ka oba wale fo a ukuni fi adwuma ba no e bia fa se fa mu kama ba ka de wodi bia ko ewe ka me ma ba me bi di na ti dia bi din ko mo kura na na wuti sana ni wu nyina ya dai e ti dem ho na jamba bi di ya ko ta ma fa ta ya se na me da ko nyam na wo da pa na wuti sa so ada fo ti ya chi na wuti sana hu se da bi sadia usini wote no enye because e ba sa e no gwa se oba awo ukunu ba won chana ka woni ukunu tedi oba ba kan ho ho no enye no bi sana ka chere se ni ya ba ku mo ko fu e ko no bu cho kwa kwa dai apa da no nche no bi san tu Akoma FM ni san tu kwa da no nche ya no ka me san ko adwuma no na ba no be ye de ba no nsu ma won dwale e wo ma na me te se wi sa no e ko mun ya na we sofo ni ku ye sofo ayi no bu okuru no ndi wo ko bu okuru ni ho no minima se no kra okaka no ho minima se ko okaka no ho de bi na mo fi anyi se sa ne ba won nche ni wo bedi nko ko mu da wo na wo no wedi nko mo ntimi ntimi ntra nko ntie nko mo kra wo no wodi ani ni pie ye titi sa shara be tie nko ma wo sa ma adi wo ani abedi wa kire ni to heda ba won nche be busa won nsem busa na ja wo ko no okra na o chen se wo sa no woni oboku na da ko wa mi na ye hu no na
me no ko ho na me hu ni na ade asan na me hu ni no woni ana wo kyerɛ me da me kyia na wo so kyerɛ no da na ni no ko ye enti na fi wo ko wisi ta wa me nkyɛ bi mti wo ho ana wo frɛ me sɛ wisi sa yale ma yale ma yade me ade na kɔto sintua so sadika flash Manhyia hospital enti me mama de amra ne nyina nkɔ Manhyia hospital ho na mba ne nyina kɔ Manhyia hospital ho te kɔ Manhyia hospital ho no ana mo si wisi sa yale no dia na gese yama na duro na se su scan le dai eni wa bere nya duro ai dai ama no na mkɔ pɛ abusia 6 million e de ba ni no mo twetwe ma ai no to adoni e dai e ma mi to adoni ma ai no ana wisi sa ne kunu ne sɔfo no ebe mo ba no so akonta wa ya de ba to we de nka nya wo ka anka ye abusia na e dai ye ka yesa ne sister no kra ho ka wo na akɔbɔ ye nti ye sa me sister na tede pa no twɛ nya abo awie ntimi nya da nyi fi because me yiri nua ana akɔbɔ no ka na yiri nua abɔ no ka wo kwadi afi obi ho nkwaji mfi na we de so na ago no oba behwe na yale na ye dai aba nti dim nkwaji mfi obi a ho ene yi no ku fi yi na wakɔ so ansa ma ye nche bi wasa akɔ wusi sa no ɛhɔ no mo bu okuru mo be no okuru te wasa akɔ hɔ to hɔ no mu no mu a wo ma kakra na ye sa afre bi mu sɛ o yale ma sa ye den ti asad na ba Manhyia hospital hɔ no mu biom nti no ofre na abɔ ma ne na afre na me no nyina ye de kɔ ye de kɔ ne beginning no ka te kɔ ne ska me ho dia na me bo na ska mi mo nti hɔ no de wa na wonu nua no ye ka mo hwɛ no na yi no ma ne de ku fi de to so tere ne ye frɛ sɛ wusi sana ye dai agu de pa me no da pa na dwo ani ye frɛ sɛ wusi sana agu na sɛ ei nti mi sisa akuya wa jam hɔ no mo ye dai akɔ bi ma wo aba bɛhwɛ wa ba jam hɔ no mo ye dai ɛkɔ sa ta no nya wo so me nso no wa nya wo so me nso na afa ne nya afi na wo nya mpia abonte wo nya nkwa afi na wo nya mpia abonte okay yanko na wo nya nkwa aso ne ko da nya me asinti na wo nya mpie enkwamati na wo hwɛ sɛ me ka sɛ me nya ho ade na me hwɛ sɛ metimi anya sika ka me kwa kwa ho ade no na ka ade akɔde nyame aso aso na ka ade ayɛ da wo de apia wo jiri sɛ na wo boaboa ho apesika akɔɛ ne ho ade me ya me nya sika because atam no na matɔn ka na me de ma wo tɔ ma me na matɔn ade akɔgye asafo obosia quick credit for obosia a me de atɔ ka ni bia me de yɛ adwuma me nka ta nyina guo sisi yɛ enti sisi akwa me no te ameka sɛ kwa quick credit for kwati sisi yɛ ɔmotimi aba aba ɛne ɛmo mienu nyina mo ho ka ba akokɔ fa no chief ni hwehwɛ no ba akon so quick credit for hwehwɛ no nti ɛne me pa cho mo nka cho sikiri no to gate ni ɛma yɛ fa ti sɛ bɛ ya na nyɛ sika ndi ayɛ akwa yɛ ho ade sika wo pia abɔnten ma yɛ bibia adwi kama na sɛ wo pie abɔnten bɛ start wo adwuma nti wo hyɛ dɛ ma akyɛ yɛ sɛ pa me sɛ ɛnso deɛ ma me mpie na me nkɔ start me adwuma na me yɛ sɛ ne yɛ sɛ wo bɛ start wo adwuma deɛ yɛ na kakra kan yɛ kɔkɔ yɛ ade sɛ me yɛ me boaboa me ho yɛ wi a na makɔyɛ ho ade sɛ aba ho ade yɛ deɛ entwam ana sɛ wale yɛ deɛ entwam ana ade start wo adwuma wo de start adwuma kakra na wo start adwuma na apɛ ankyɛ kasa ankyɛ na me nifie me drop ekodu nkwa nti wo du nkwa ye frɛ me sɛ me yiri ayale nti me moma de anya de me sɛ me ni wa sisi ayi o na ba bia me wona mu wa na wo yale sisi me de matumi ka yɛ dai aba ono sɛ ne bra yɛ de ne kodi bomade ayɛ dai ebra na me de ka ne dim ka hwi free du nkwa e ba yɛ nti free du nkwa bedu ya no sɛ ne yɛ de ko hospital nti kwankwa nam sɛ ko hospital de hɔ no me ka sɛ me hunu ya na me boa nti ba hospital no busa akɔ so ya dai na sɛ kwa me yale me ne de bi ti ase obo ga ne di chem se me ne nako am wa ka me sam anti se me ne wote no obi akọ me nipa na ka wonsa adenti na wo mama ne ye na ni pa kwa na ka wonsa ma wonsa ho no oyi de opentokwa pa madam opentokwa pa tokwa de opepa sa tokwa de opepa pa uma bia na wote ne nkyɛn ɛwɔ central market no no to na efiri nyame kyema me ko pa nyame kyema me no ko a kyɛ to aso mprensa nyame kyema me ka kyɛ me sɛ wo nyama amfa ho nida ko pa ma me ne kyɛw one no coin market ya ma mi sisa ye fesi sadwiri ma sisa dwiri sisa ne ye dai e kasa ya na uma ne ye dai ti ase se de wo ye no obi beto na de kwampa na wo twene se nipa nya dai ento wo de sa de so ye dai on pa ye panimu ye dai e chen do on pa sa de no enko pa ma me ne chewa na me ye se wo de nya hwe nya obi e pena no aduane nti se wa ye sa na se ma be pa ne chewa de wa ye dai wa ti ase ye no madam ne ti ase ne ja ye twa me nyina ye konko nti ya le yi ba ye ma nyuwa ama ojidi madam pa chan me hwe no me hwe no pa so ka se ma hwe ne dia na ye anim guase na wana dwe so pa so gu mani mu ase receipt nyina gu me dem sisi ye ye okotuatu aka no e de ma wo no ni enu na me ton drugstore ha me tu aka ni nyina no ko also hospital dia enu ye twema wa esan se ebebi wa ye twema wa anye hospital ni die ni nti mo sha ka che wase sa adru we sei no enko aha no mu nti ho de ye be diska no wa ha no mu sei san krata ni nyina no egu me dem sisi ye a metumi akofa krata no e di aba nti ja ba sa no me sumi ntimi ka se me yiwa ma asama to me yiwa ma me nyiwu ma because wa di nro e ko so ye dai eyew
deɛ yɛ wo na akyire ana yale sa to premu na ko hospital wo you free hospital ba no na ko hospital wo tafuji nti mo no na yale sa course no na me nifie ana wo friend sector we got a tell you am yent wo friend me say kwa me yale ama ko tafuji nti se ne yase yɛ da yɛ agime nti wo ska send me ana me send wo 3 million ana di tua hospital kan say do around to you say e dia ayo na wo di tua na wo ba fi wo di tua ba fi sa kwase say dia yɛ so nyame adom yɛ akra madam yɛ da fa na jo afi be 1 o'clock kokobotu na wo nsa no ho na na yɛ da ho no nti akwase na wo bob na friend sorry am sa kwase ade ma so kwa me nsa na me ntimi na ho na ho hange wo nsa ne sei wo soro ho na wo nsa ne ho no na so akwase sanete de ade akyi a yensa nkwa na se nkɔpa bibiduro nya dai emfanye na nkɔpa aduogu me de ba me de aduogu ba fa de aduogu ba wo de yeso no wo dai ti ade akyi bla jibuta ta kwase na de ala bi ma ntu nkɔso wo nura akonta aduogu bi wo de ba de yeso ma me no aduogu no eboa me pa aduogu no ye na aduogu na so de ba ne sha na me sanete ni ba kwa de aduogu ma me sa akɔ no akɔ jibi na me de aba ne ya de yeso bla jibuta so woni ye sanete de akɔso de aduogu ba no de yeso ye di ma no fa aduogu nya dai emfanye so ti de aduogu kɔ so yeso to aso be na awatwe no ana wo nsa ne sa ho ye kase entina me ni ho ana ye fie bla bi wo ye fra nata wo ye driver ni ana wadanfo ba kwa wo bo ni di wo ye fra na kua dokas ana ono no dokas la ba fie o ba ba hwew mi wan me minim se wa fra papa ba papa ma ne bi se papa ba ha ka papa so ba ba hwew no ana ne dokas ne atan de wo fie wa na dokas so ba ba hwew na woni o papa ne dokas ni na be hia ye ana papa se da bi akwaso ya wo nsa hospital so da what's the common scam hospital am pino sem pensa kwa sela me hunya da yen tolo fa se on hwe ma yale ne nya da en kosto nya kasi bi so no nkasa de obako hospital na opa so won sa de ko tafuji to kwa no nkasa o sesi se kwa na interiors kwa oba ha na yede na sela yale eno ya pani ya wono ni nura de am nya sela yale nda so yede e kosuri ni sa de yentimi nso anu biem ene yemu ankyire ni yemfa no nkoma agency ana mo ma note se ene sa de ye frɛ ambulance yede amount the beginning so wo kwa no atama 500,000 Cynthia ma 40 cedis ana wadam for dockers so ma 500,000 ana papa agi scan with the other do call we send your papa na do call say papa no so ku test so ku test ana mo ma say scan papa do yeda e do call e enti mi wo ho na obi frɛ me say wate say so wo yale serious am do call no wo yale anka yede ne kwanka yam frɛ mo mama ne ampa mi tu mi ka tu ka yeda e ba me du fe na ade asa na e be 9:30 ko 10 obi e taxi the one say taxi adwuma de say anwuma na ya na ye temi ba fie no mba fie no yedam no mi buru ho no yaba ndam ne ho no mudin efie fo ankala nyina yisu first TV we bi ho na ya na ankala be gu be hwe TV temi buru ho ne ho no mudin ana huma ba akoto ya so wo say black army we ri yale ne si mu aya din o am yede ne ko emergency yede ne ko tafuji abo eche yede ne ko emergency tata me frewa wo fun odum na mi di mi ka ba emergency won ti ba no yese ma me kwa ma mi nguru ko tan abo akwan ko ba 11 ti ma me kwa ma mi nguram na ministry man ka sama antensi no masa me kwa ba to me ase mama akwa mo awura ma ye be yima di kwa me frewa mi nyaw ana me ni paso no ko ya na aka se bi hu se we na no ko ye ntino me fre sa nipa no enti me ba ho no no ana ba hu sa sa ya wo papa ye ma me kwa ma mi wura ma ba hwe wi a mi pia bonten no ana wo papa nam dan na chi a wo ba na ne ba agesen no ko ho ti hu no se da na de na ani akoso ya ba hospital wonti mi mfra mo mama ne na ba fa na ba hospital wa bra so ne nete na wo ti ba bi na so ba na kwa afo so ya le na ba ba hwe na wo de ba hospital wa mfra mo mama ne na de wo ba na dai aba ise wo ba sa to premu de adu so kisame na samia dai me ba mu na papa panimu so ade asa ato sa abire yana dwudi ba akokɔ wa se no ndu aba pa akokɔ du ba ako na ne nam ji ha wo ne nam dan na chi no so kwa wo de wo kɔ fie mum ne kwa nkam se da bi wo na aye panimu nti wo sa wo kɔ fie na akokɔ hwɛ enkola no na me mentana ye pa bibi a me makɔ na sa ade akyi a na kwa wo aba na papa na ka se da bi me mum kɔ fie nkɔ hwɛ enkola na ade akyi a maba timba fie be da ho machi ebo otrete na sole ya no hitin nsuo timi hitin nsuo mba na wadam ba kwa fe sisa ya ono no oton jene ewo Dr. Mensa ni sisa ya ba za black army obo anwo sisa ma bo anwo no se ne nyina anya dan ye nko na sisa ndi ma chire nyina anya dan ya ba na sisa ndi nsuo no ba pe pa ho enti ade a ni mu tete ya na de ya che do atwa ma na akoto aduro na ba ana papa ba na se kwa ame sisi ade aduro ni de meko se za tu skafe ti ma ko peska akra ma de dan me de aba ana papa fa ne bag se ne ko ho enti wo ko me so papa me ntimi se bia da seska wo botomu seska ni botomu me tum botomu 500 time ma papa ne se ahani afi dwase de 500 time betima fa ka ya dai e de akọ no bi 50 cedi ma papa ne se papa nyi fa ka anko papa ne gista no ko ya madam sa tema me tia me ka sa ko bi sem na media nya ko papa kura ntua me ka papa ne gista na ko ye no ade eche papa na fa se kwa me na wo ko ya sa ko system so da me ko nya me adom ne ho ya akra om ka se doctor ba ko me tell no na doctor nya dai e ma na tam so so ye pam na pam ye ma me firi oba ye nti awia me sa akọ
nti me kwa de besi be me fra bɔ mane ene tam ne no papa ne frɛ me ne me din nsa wɔ so ti tama ye ye o surgery no na me fra bɔ papa me ne se da Akos nsa no doctor no ka ka se ko betwa wo ba bia ne tension aduru ne tension adu achi nam ka se me sere ne se me mente ha me te nkɔkɔ ana me yiso bi kan ti so twa ne nsa na family man say akwa na me kwatena fi ahwe ankola na omo ka ye ho no ana se ho na betena ne chance afi ne nkɔfa maid abetena ne chance na behwe ankola no ti me mpre man ye dai entwa me ne doctor aka ma doctor nsa ntam be surgery ti me nkɔ na ade chana pa me ba me dai ma be hu de esi faniam pa ade chana pa me kɔ ani surgery ni awro ne nsa no ho ye dai ɛna mu nyina se na ade yi etiento mo kyerɛ me nuru a mo be wi so ni ade nyina mo toto nuru nyina ye dai ɛde ma awɔ mo nem kɔ toto nuru ba anto mo ye surgery na me ba ye no ade kyɛn ba mfra papa bɔ papa ma ne se da Akos nsa me kɔ ya surgery no say surgery ni se ne sam da ya wro ne nsa no ho no ba bia ne nsa na pra koduru no ya wro ho na mu nyina no se na ne nsa na nsa so da mo se ne nsa na nsa nyame ado se kuro ni wu a ɛho no bɛsa akokwa kama no so ne mpa ne yɛ bɔ sɛ nyame bɛyɛ ado na ne ho bɛyɛ da ɛbɛtɔ no no ka se da se ba bia adu de atuska po ɛdi wo bɛnya busia bi papa na no so bɛka kyɛm sɛ Akos yɛ adwuma no woni sika bia the bank nam so da ɛne deɛ wo ba no me mentimi nkɔna ka nsu so da hɔ a mentimi nkɔna ka nsu enkonko yi sika mfiri na ka nsu nti na gye sɛ wo ba na amom because me ka sɛ sia no sika wo me ho ana meboa papa na no so bɛka sɛ kwa me kɔso ana yɛ na yankɔmɔ yɛ adɔ sɛ ka bia bɔbɔ bia ne yiri ba fi a yɛ nyina ba bɛtena se na ka wabɔ mentimi hwɛ sɛ wo yɛ obi ba unko abetua sa aka no na mehwɛ sɛ ka na ba nyɛ bɛhwɛ sɛ yɛ dɛ yɛ sa aka na yɛ dɛ afiri wam se da mate enti yɛ yi no ana mo ka sɛ mo gye 37 million ɛwɔ G emergency wo na me sɛ saa 37 million ka sɛ menye sika mfrɛ papa bɔ papa no papa ka kyerɛ me sɛ woni sika bia yɛ dɛ ɛda hɔ na ɛda bank na ka sɛ da ane de mentimi hu sɛ wo sika da hɔ sɛ woni sika da hɔ because asɛm we sɛ aba sɛ aba ya wo mu na sɛ yɛ yi ne sɛ yɛ gye sika si ya bɛɛ de manya sɛ sika pɛpɛ ɛde akɔ yi na firi hɔ ne papa na so papa ka kyerɛ me sɛ ɛka kakra no kra ma bɔ ne mo nya ketua we na mentimi nyɛ dɛ papa na di adanse sɛ kɛse no kra wabɔ ne mo nya ketua we na mentimi nyɛ dɛ entua na papa ne ka sa ti papa ka sa na me ba be paper bo se me na mfo no mo na manya 80 million ana mba hospital akɔfia sika se ne ma yɛ dɛ manya ana se kwa me sika sa 80 million da ba 80 million betumi atua sa aka 37 million na me se akɔfia se me sika bia yɛ dɛ ɛwɔ hɔ ti sa na te dia ma me nkɔ bank we hɔ na me gye bosia me nkɔ bank ne hwɛ bank ne be ma me sika kra na so mbaji me kan be so mbaji kan kra so mo sika ka be tua na me dia ba be yiwa ana se da bi kwa me ntimi nhwɛ ma obi a yɛ mi a yɛ ma kɔtena ayi sɛ me tua sika me mfiri hɔ de ntimi nhwɛ ma me nyɛ dai enkɔ ko chinchini kɔpɛ bosia ati san te de yɛ nyina yɛ nkɔ na wo sika kra hɔ ana ne me nyina ba bank na be yi sika ne kɔ ko tua ka ne yɛ dai yɛ message ni mo ko tua sika ne yi yɛ dai e fi hɔ aji so wie yɛ ko tua sika yi fi hɔ na de wo ba fie no o se hwɛ so e di life so ana tie se o bla ba ko e frɛ sɛ wate sɛ so wo yare ne sɛ sika no ɛyɛ sɛ no mbɔ kan twa bla o bla na ka kyerɛ me sɛ sɛ sika ko benya brɛ kora na sika ne nya ne dia na ɔyɛ sɔfo obi na akɔtɔ ne gold na ɔde sika na yɛ dɛ aba beja nti de sika ne kora bɛyɛ saa ya wada ne yɛ yiwu na efiada memenda kwasi ada dware gye sɛ sika ne yɛ dɛ ɛsa asɛnde no na so sɔfo so betuma boa de anka yɛ dɛ boa yɛ nti wada na ka kyerɛ me sɛ kwa me sɛ me blood bɛbɔ so wɔn fa mo mitimi hwɛ nya dɛ ɛntena nsa ma ade nya dɛ ɛnkye biem na di machina no me nyina kɔ bank na ko iska be tua ka ne yɛ dɛ yi ko fi yi ko fi me frɛ wo papa yɛ dɛ ɛbɔ na maneɛ me bɔ papa maneɛ papa ka kyerɛ me sɛ ma yɛ adeɛ ɛka de ma bobi ne mum sɛ bi ka fra kyerɛ sɛ sika be ko enyi sika ne bosia ade etua yɛ yi wi yɛ dɛ ɛbɛ afie ne deɛ onim nti adeɛ kye ana sɛ di bɛ na nsa ɔno ankasa bɛba no ani abɛtena sɛ wo nyina atena saa tam de na pens na wote no akɔfom ko yɛ wo mpane nti saa tam no ana odwo a ɔbɛba no wo ane me yɛ nyina abɛtena sɛ yɛ kasa because ɔka na amabɔ no sɛ obi ba kra ne me na me bɔ saa aka na ankɔ no nya dai wo mpene nti ɔbɛba no yɛ nyina abɛtena sɛ madam sɛ na me na otia me kasa yi ana akɔ otini papa bɛba bɛhwɛ ne sɛ ɔba bɛhwɛ ne ba no biem nti wɔ frɛ me sɛ kwa me maba na ebia me bɛhwɛ me ba no ebia ka sɛ na wo yɛ nyina yɛ nhia ne ka no sɛ ka na wo bɔ wo bɛfa ka no ana sɛ wo mfa ka no ana bia yɛ ntua bi ma ana me yɛ ntua bi ma wa yakopɔn ne me dance ni papa ne mfrɛ me biem kɔpem tama me firi ne nkyɛn kɔɔyɛ no me firi ne nkyɛn kɔɔyɛ me ma nkra ne sika and 3 weeks ne nya ni 1 month na akwa ne papa frɛ wɔno no papa ɛfrɛ me sɛ ɔma nkra ne sɛ ɔkɔ no 50 cedis me kɔ me ma ɔmo 2 million ana ne papa ɛfrɛ me phone so busa me sɛ ɔmo 50 cedis ne papa frɛ me busa me sɛ enkla no akɔfi ase na firi ne nkyɛn nti me firi ne nkyɛn akɔ me ma nkla ne sika sei ne sika me de ma nkla no no asa ne sɛ firi ma firi fio de ha no sɛ nkla na ne ma nhwɛ wɔ ma ɛbɛyɛ ne yam so da me firi wo ba nkyɛn 3 weeks sabra na botaye benti na wudi firi ne nkyɛn wo firi ne nkyɛn sɛ bia
say what breka wo boy according to wo ka wo boy ye abusuafo amwa wa mo wantwenti asa yaw wodi tu ananse sen because ne netie oyare wo tu sen woni ni jai madam onu mom na ka kire me say tie onu metena fe de wa bre onu na ba yare ya wo hwe no me de yankopon hata so eno osa se wo no abre tu ya motiwi me ba na ma osa ko bebe da manina me se wa ble me ba ye fe na manfama panyin so ye fe manina me de yankopon hata so ka me manina se wa na ka che place tie onu metena fe de wa bre ntimi ntum firi won chem ka ko se ma 1 month na me fa mpeda sa be ni yi ni free hospital ba fie na nya sen ye yi free hospital ba fie no satam ni free nche na wanyi ya ba na kuro no awu ansa na me ni ja wale free nche yakọ na kuro na awu ansa na me ni ja wale free nche wa kuma ni hunu se wu ja no ana wu yi ne niam wa bra no wonnim se yi madam woni no se otu oba nche na oba ka che we se wa bere tu free nche ya no se wa jamia na madam ba so me ka ono ka sa me biem o te se biem no ka sai na wa kwa aba na nsa na wa sa abeda ho no akwa aba na watwe no asa abeda na de me na me ho ye me da nti oba ne se wa bre nti pa me ni me mfiri me dem nti me kan se nyabotema mo 1 month tam peda because ba bia me te no me mo da beda me dem ho me nua ba ho no me nua ba me mo da aba beda me dem ho ese ma me ni ma me nkasa na on free me dan mu ko no nkasa ne dan we dai wadam na me kwaje me dan na me fa wo dan dai emma ana me ya kakra na me ye dai me free dan ni ai ko di ye fie we free ho kwotena ye fie no me kwaso ne kaka cho ye fie ana me ko ndi sa wo hwa me ana problem bia ba nkwa no ho a bra fie ho na me yedam wo fie me free wo nchen 1 year 4 months ni wo hwe me sa ko fa phone fra me phone so da nanka ye da nanka se wo fa phone fra me but wo call ye na still to be na ba be na me ba ne nchen na be di na me ba ne nchen ba o se e bia to de bia na wo ba be di na me ba ne madam ka se me ma ne nchen na me ba ne nchen wo ba ne nchen be hwe wo ma ana ne be da no na me pa kire me free me nchen me ba ho once wo ba ho once ene ne be dai me ba ho once nti na me hwe se da ba dem ko na dan for fie se wa akora wo fie me question me pesa de no wo ba ne nchen ne be dai me ba nchen e be da so me hwe se because bia me ba ho no ka dwen sisan e dai aba no ba wa ka kire wo se wa brew ya wo wa sesa ne makro na wase ya fra wo se bra ne san ne be da bra be di no me kwa me ka se me ne da na bo ma me ne na na wase wa ne wa na me ne na na ai enti nya de na ye dio be bia ye sa wo se wo ne ma me ne wa na dio be tu e bia pa ye ma awia na ba na pake ne niam so wo ko ego enti madam opa ma cha wa me de nsem ni kunu me ne ni dai se me ka say wo ka say me ma no ka say wan we de kura en so me ka say wo ka teacher wan me ka say wo ba madam enti me ka say wo say ka bigini mo me nko na me ko family ma nyina anya dai en famla ma dia chen me ne na na wo ba da ho ma edan wo de me da ma dia chen me ne na na madam me se me ne na na atu sa wo no ba da wo tumi ka say no ba da Kami no bada, mi tumi kasa no bada. Ana obana no bada ena na yesai. An tumi no kan. Because me buy no, na me sa fele say. Me sa kasa bi akoso am yenda. Ma, so ogun so ma na busam na mi yi ano. Oba oni bada ma ni papa nua, ehun wotie ma ntama na me kwa so otie. Me of friends say somebody mo ansa na so si enya awale ona sa ne makwantu abade a enya hwe no simi hu no say ofru ka jeti aka abodwe say wo so ka jeti aka o waso no beda mpa ba akoso ba sa enhyiamu de happen kama ma ne hu atame me nda semu we so wona me da me to nyame o wo so wona me dai asa akwa sa ne me beda me predu do say anajo no and predu sa da na anajo ko ne me da me ensa me to nyame na ni me dance ni ma 3 rounds me ka bibia ma woni me dai o to ba ya chia ne nchinam ene de beda da wo there be some of them ni some ku aduane me pepa no nti o to bi bra me oba no sha na tale o sha nyimetima che chirei na tale o t-shirt we bi e red edidamu sei ni papa nua ni hu me anapo bebo mi dede wo fie say wadi ni wansa ni o mi hu ni kru no afroka ni papa nua fra kwabna wo tie sesi a me ba me kra no wo tie sesi o so wono de wo hu so wa beda ho apie ba say e wo butu so de wo so woni me dan pransa so woni ma na ma wo de wo ha wo be hu de besi woni me dan pransa ene de besi be ma se wu kumi ansa wo dabi anajo me no so wa beda ho ni na da 3 rounds wo so me tumi na na e so no obada me je tumi sam pa me kwa ne che me ne da me tumi ka sa me ne dai na me ne tena me ne da na ko bo obi amane me ne wa na oba kosia kuma mu de yen kwansan san yo madam me ka sa me nchiro se me ne te no se wo kwa na ncha sa no kwa da de o tumi ka che me se nku a wo de sra kwa no me num
kwan kwa fa so onye sika to nku de dai e de sira enti ono wona na madam me dina ko ta sika fere nai wuti ka champion say sika do to nku kra say me nu kwan na so onye sika to nku de sira wasesa be na ba no ho wachima wa look at this madam Wa we asema ke wa wuti ma cross ene obi aso wachima fe say e ba no be da nya no waka wase meba wose tama wone ne tie no tobo tie tobo mame tobo wanka sesa abre na wo ba ntie ne wase ebra na motia na problem bi akra nya mai usina wone wonna because usin kunkura wode sra no wonto ene wase die nti asa abre no ka che so wone wonna no enye nku asem na emom no wo chima okofichira wenya ne period wa so person to be can say we say oba we oba ti dan no oba bu ni say we talk for so oba say obi obu nsa ne me na esi ebitimi ende sa no ko yes akwa e fi e dai e kan e man na ma wale wan church e man na ma wale no me no da me anu kra me se ma bra me upa ma cha wa ya me pele menya won kan no kra mi ya me pele menya open menya say you better say we can ni say why what work as am me no nka so mi ye din tena se ya and so me ka so obi some question na me ya on so ma me nka say ya wi edru question time on so de ono no complainant into question time no edru so de a enti na matie wu alendly the question ni andrew ho de na wutwa nto otimi ya no adwuma sa na tie ye Dankeba complex limited Dankeba complex limited na ye kro no me pa cho so wodu so twa mu ya wo oba na ba ma nsuo gu wo ana wo hwa no ade anu a emma nsuo ne ba emma ba anyem no eno no unya pen wo mu a ho no eno so Dankeba complex limited sebra syphilis ne chlamydia ne gonorrhea na fe yade kwankoro me pacho Dankeba complex won fidie kuku da mapabene ya ene yedi tutu yade ase deku nanso ye numbo wo fom ye hwo yade a na je say wo be wie wo kaketu abi nanso no wanyu ayare sawie enti ye de dan fight ke heba mesha bakoko ebe progu dan pro ke heba mesha basisi yade ebe tutu usisi begina so say pemen na dank extra ke ba mesha so ene ahotutuo wonya nom ya ahotutuo se ya we me na mekoro no na dan gastro ke heba mesade ene we ye frusafro na wubunyam wonso wadura eno no Dankeba complex limited ya make one once back on akona kire we ayade safie no petu number 2 ya Ben City Life Hybrid School ho fresh 0266 593330 0266 593330 and 0244 017556 0244 017556 na anyone any enkomo doctor ni mommy mo akwa ba wi yi mommy doctor na pom te say yo yankrofo mo ba ni work e be se wo mo ho yade no wo mo se de yan ya doctor ni mo na one make say the World Scientific Clinic omato me nkrasa me nka asamoncho na omose omodawase because sebi wanche omo ba bia eye baby bonny we say last week na me ni wudi nkomo bi na me enokra no ya nheda nka ho asem ye na awo asem na ye ka say obi asent wonanum halitosis mami bi bai na oka che me say 24 years wachini sa nto onokra de onko ba bia biem but ojiwudi nto ye na adwen say oba obetu anamon ofri breman na oba ye unim say sisi amene oka say 3 days na oye no won hu bi ye say mo friend madam nimo mo friend madam nimo yo ene madam nimo eko because me ka che ne say we did halitosis the scent na wo no ma within 3 days won't be was ekro enumunka yes won't be ba do no beto as well obi powerful yes obi ono ma okasa ba bia wo no ubejane enti say ebia wo sa problem na me number is 0244 08 76 87 0244 08 76 87 me ka awasem dia me nka kura because mama wadi kan kasa bebre wa hanom ide ye ni ehu ene edi ho adanse se obi wo honom na wo so opeba wachini a enkwa Odie number no ni 0244 08 76 87 bia me ka se enye obema nko oba nko ana ewo first ne na ne ka se obema na wontimi ngo anas oba na wontimi ngo ena me pese me ma tie 40 ase se the mere fact se uni obi awo ne does not mean se ochina obetimi ne na wo
de wo niam bebre etimisi obi ho no ma na owo ne sperm no ano den pa but bibia betimi asi na ochina bi no wanya what we call azoospermia da bia meka say azoospermia na ye case da bia ta ba me ho pa ode sperm ne beba no na hwinim ye frɛ mo bi spermatozoa de ode ba de frɛ ni semen ye nsuo keke mo ni wom te say fish pond na nsuo ne tim no what say money range from 20 million to 120 million obi on mo de beba no obehwe mu no na hwi kura anim ye frɛ no azoospermia na mo no ba kokura anim okay obi so ho beba no na mo no wom but omu nyina wuwu adenti na oma wuwu ye frɛ bibi retrograde ejaculation ne say sphincter na what's sperm free hoba na hwa na ye frɛ ne say jonso so free hoba enti what's ba ko close na ba ko so open most at times no obi wo ho no ma ne de na ntimi close you na mo na na spermatozoa no ne nyina ko back to the bladder enti wo bo say instead of obe release sperm no obe release no na mo ni nyina wu but ye be hye junso ni man kasa na obe kasa onkofa junso mra no na mo ni nyina wo junso ni ye friend retrograde ejaculation obi the opposite and ye friend what we call climacturia no bon so this sperm ni be ba be hye mu no na sperm scent ewom o ti junso scent ewom entimi no kasa say ya wasem ene hawa nyankopon adom Dr. Nimo na mabetna hanom no me number ni 0244 08 76 87 0244 08 76 87 last week me be catch you say man bia o se wono 3 years ontimi njunso 3 years ontimi njunso me kire wo ne ma me di ye ya 3 years obi onya 3 years ontimi njunso o di 2 days ejunso ye me no ka say bia wanya prostate enlargement prostate cancer and as a prostatitis prostate problem biano me number dey 0244 08 76 87 ebia watimenka e wo fidie bebreso watimenka mama adi me ho adanse a kyerew opese ohunu me ampa no kure ene adanse a odie ni nyina eye no kure eye nyame eye ma ho ode nyankopon ene eye enti sem de midi kan no eye ba na wo pe say yes spiritual say yes physical nyankopon be na me so ama won so aye most of the time so bi wo so ho no ma ne de ne infections wasem no so cry na infections obi ho no ma na sekeka no obi ho na nsufita bi firi na se ba obi ho no ma na otise na sere ho nyina keka no da bia me ka cho se unya infections a ehu hia se obekwa akọ no maduro keke because emwa no ye wo mu different ye wo groups ye bacteria ye wo fungi ye wo viruses and ye wo parasite da bia me ka se normally there infections ye obi ho frɛ o se doctor manya gonu. That is Neisseria gonorrhea. Na Neisseria gonorrhea nkran ye woni ne ngefa ne say the twins a friend Neisseria meningitis. Enya dura de beka Neisseria gonorrhea na de beka Neisseria meningitis. Ena bebre na kra meba na ye Pseudomonas aeruginosa. Eye ono so ye bacteria. Ena bebre na bacteria se de doso E. coli, Klebsiella, Proteus. Enti se wonya infections a anase o ti se wase kekawo o ti se scientific wase ba wo hu se wase bie anase ade bia na eye wase anase bema ni mu no ama obema no fon anase obema na ye ketekete no me number ni 0244 08 76 87 na me boase ya hyew na problem bi e wo bia ma to me boase na mayam obi kra de ye wo ho no ma aya na ye fibroid no se bi hunu se eye subserosa submucosa intramural and appendiculated eno kra na betimi a kire me se wo betimi awo anase untimi ngo enti wo sa problem na me number ni 0244 08 76 87 wo atonsu Monaco junction yani adansi rural bank no enedi adwani mu wo de ba bia wo free Ghana hanumu bia no oba atonsu Monaco junction a metimi aboawo obeso ho ane de ne ye osa wachinia enko da bia meka se osa no eyo eniema be nensa na de ba ye freba bi Helicobacter pylori a eye moa bebre na so so ye excess hydrochloric acid ene ekoso ene obi won so ni mucosa walls no problem wom enti eniema tototro a wo se stomach no ho ban no enti minti wo se eniema ano o hye bia ba nipadua ni ma na I started aware of the walls enti wo osa nyankopon adom obepie mu ha betimi ahye aboa aba ho ato obi so de wo ho no ma wa yare sa onima de kro o treat malaria no o treat we ne ho ye basabasa ne nase hyehye no ne ho nam ye basabasa obi ho no kra na asedi yaso jagu ni nase no ebetimi aye what we call salmonella typhi and I say what we call typhoid da bia me ka se so wo typhoid wachinia enko a
typhoid ye o mahodo bebre and one anka say from salmonella typhi. Apart from that, no, you will other species say paratyphi A, paratyphi B, paratyphi C. The symptoms necessary one share ya, one here be mistaken. Also, ba ye didn't finish munu say abua bay na ekosu sa na yetimi ache e de aboa. Me number ni 0244 08 76 87. Oh, so wasi bia na ebie Nyankopon adom oba metimi ache aboa ama ho ato. Da bia me ka say onom diabetes aduro, onom pressure aduro a enya dia obema no ebetimi asori agina so ye. This is all the heba and the bow because and bofun no normally at the end of the day no the side effect no so bema no entimi so nyina so ye anase bema no be wu kojo to Nyankopon adom ye niema ebi ti say ye friend say ye garlic wi ene niema bebre ba metimi dia ye aduro e dia ma ye friend haban bi alkalifa wo kase na ye friend bibi saint leaf bitter leaf ni nyina ye aduro aye de ye aduro ema nipa enom ema hoto ehu philo grade ni nyina ye ehaban a ye de ye aduro ema ebetu pressure no aye dey ase ebetu diabetes na ase onom abrofo nro bi enkose obema no ebia wo ho wo sa problem no obema na wukura na se bema na ntimi sorry number ni ye 0244 08 76 87 0244 08 76 87 ebia okra wo de no wo de bo ania na besne ko premature ejaculation wo de obu oba no ba ne so omukura etimi besne ko so a entimi anase wo ejaculate a ensan sorry biem Nyankopon adom oba metimi ahye aboa ama ho ato mebsoro odisia bi yare oda honom condemn a tese we so anya stroke. Yes, there be a say 132 pressure, 132 sugar ye, 132 say yeah, there a bit me cause ye. I didn't know a control any my baby. Say not supply of bladder. Ubo say a baby a ono a bewu. Baby a bewu no ebian the control or cassa. Ubo say one no cassa ye. Ebian the control or balancing and answer or nancy. Ubo say what's that teaching? Ubo on cry and a bit me stroke bit me when you fra. No. Ebia crowd and cry any yare oba Nyankopon adom Dr. Nimose obehye na ma hye aboa ama se de city ebia metu ase ama onho ato ebia ode ne ye cancer no se colon cancer se stomach cancer no mahudu obia ne Nyankopon adom onam so beboa ama ho ayede ato ode ne ye kidney problem ode ne ye liver problem wachinia enko mesraw obi de hye bi wo honom epilepsy a ye sina alata eye sina alata epilepsy ye de aban de ye friend sina alata sempem enam de be ye aduro e de ama Nyankopon adom ho ato e bia wo de skin diseases me number na 0244 08 76 87 no atonsu Monaco junction me ne adansi ura bank na di twen mo frem na bia wunya me a wo de obetimi asene me WhatsApp voice note de how bia betimi na metimi to me bo ase aye number ni bia me 0244 08 76 87 0244 08 76 asthma anemia yare bia koko problem bia no Nyankopon na me so ebehye aboa ama ho ayede ato Nami ensha papa doctor pneumonia tenenka no ewo ni what me pa cho bomodian na fa we yade no ko awo no kwana kwaje oba no wati hosu I'm CSC Central Market. I'm who be be a Asafo Market. I don't know so anymore. A friend of Maa Akos or the pair to SM to menu. I'm in it 9. Me who no so me pepe no use to taxi. And I'll catch them say Nebla dear na nebla if you are mamma. Na nebla sin a who the answer into your taxi not on. Eddie Asho a dinosaur. Na say Johnson. Oje taxi na ton e de atoa e dan so enti se mi wasika me mu anu nye nkoto taxi ni bi won fa nya adwuma nti mi so me de to nanim se me wasika kakra bi na nka me de kope proto ato se be ya me so me nya da chi me nya ba bi di miti ato woni me kasa ya ama me ne koi crow from bank bi e fe na twuma kwa anma bank e fe enti e ho ne e fe ni State House me ne koi ni mi enu ekwa m ko yi sika no 100 million edimano aye 11 years ni ana ode kwato kaa no ode kaa ne be kire me no nam sa kwa me ne seka yi de eye kaa dada obu ase me se kaa ne ho odin ebetima ya adwuma intimi de
metie no ana me ne te wo ti me ne te wo no bosumi pepepe no de ka an sa akọ hwe ade catras dan ni mu wo central market ti mi wasafo market to nam na wo frem se mi tu amika mla na wo de ka no nyi nipa akọ hwe wonti mla ija me nam nyina wo ho nam di amika me ko e ti e ko ya na edi nipa no gu ka mu sa akọ emergency kufo emergency ko hwe wo mu nti ho no ho ka nyina me na mi twi aye ene yi nipa ne ya anya obi anto ho ba ko de bia wo frem se ni sisi oyale ni sisi nti ya mra ni sika obeba abachie ni ade ti saata na be ma no so hyede mo hu mi no oba mi nche wo krofo hu so obi ani wo to oba na obeje na tale ba ko ho saa me ne nete ho enti no ye ko my sister ni sika mpre no ni nyina ye mi sika wo hyede mba busumi nsi enya me ana me toma ni di saa wo ho enti bla ka no hwe ho na ye hwe nipa no so mu omu wie no saata na menyem ne ba pani wo wa habi enti me wo ye no okaso obeye se satam 300,000 amame onye sesi no bibusana no odidi matem timidi koda o maame se sei na ne ba no eye enti na ma asene ka che me se menko na obefre na kasa akire no se nen na ma asene befre ma kasa akire no dia ene omini enti firi ho no okoton oka no mi wo ho na odi 18 million bre me odi 18 million ble no bunsan se 18 million ye wo se ka no di station yemfo enti wakoto ka no 19 million ma condemnfo enti do odi nani ma ne koto ka no wayi 1 million ma no enti 18 million ni ti mi bufu pa na ja oba ne be mate mi ji sika no nti di ba busu miem se be me yakoto ka ni bi sister Maa Akos free one family nya hwe ensensem bebre ani yete wo saa me wo pani no na obo ma kon hwa 15 cedis 10 cedi 5 cedi ba ko me no dia no ma mani bia o di matenti madam fu bi ebodwo sabanchi ase ni ade ma asem no ye ka no very very serious case ye ne abre akosua pokua na de ba ye kro from ene ye ne kwame mafo kotei eno no so ewa ye ne no edi nkomo relationship na mu ko mu no 11 years anase say 9 years relationship wa emo 11 years mo okay 11 good and bad years so we can good dey na just say me see wo mu nyina ye kama sada na me wo na ne edi omampani atames afinshi ada sada na me affidate no sada na omampani atames ne edi na afinshi aba nti na doctor bia ni suntreso doctor no ye me operation the friend doctor sapo mo no problem wo dia yenhwe say wo yo say first born ye wo ne sanye wo say no winya accident yo yenhwe ene de me nya hwe ni nyina yade a esi ye ewo emfie dodo a motena ye no emo but so far adia ehu hia yen sabrei eye sika akwakodimu because e won no ne di hu dwuma kese pa di aka ne de atwam whatever the case is the see ye nyina atwam se bu ni hobiem nti di aka ne ye sika sam be ma kwame mafo de me bisa wo ne se no kore se woje 10,000 Ghana cedis e be free akosua pokuya ho se wo de kotoka If don't 10,000, I'm 8,000. Me pacha wasa ku anim kra dodo kra ma ye nti hwe sabre na ni braba ye fa na yi ne ewo mu se wo ko mu ja ye no wo ko ye sa ne ko da ye 3 rand 6 rand 5 francs whatever esi awie obi age the feelings ye ko esi sika ne hia yen because eno ene ye dwetire ya ne ye de ye adwuma wo so wo ma wo sen pacha 8,000 de ma nya 10,000 8,000 on the ma 10,000 100 million titi sika no 100 million. Madam, you better go to Bisika. Sister, so bank Bisu say you do go Bisika and say you direct and what you are to our. No, I have catch it because say 80 million or them. Say we better 100 million cash. No dia ye nim ni petri mu nti kasa no kra na nya no kra. Me dey 80 million and what them nya 100 million America. To ma 8,000. One that we demand for sika no. Anasa wonu wa na ka kire say be ma me ne watena me pese me ma osika kwoto car because me hunu say wo car no wo faje me pa cho ono na ka kire me say opeso oboa me me na me ka kire ono na ka kire me say opeso oboa because say me car nya afiri me say ntimi hwe e ma me ntena fie ono na say opeso oboa wo akosua na ka say opeso oboa wo na sa bre no a o ma wo sa sika no opeso oboa wo na mo dodo say na wo de aboa no na emwa se na me dey aboa no se na me ne te because office
So bad on me just say dwetre like dwetre ebia na adwuma waye wakohu no would sick because ono say 3 what's he saying one in the time bosome ana me nyin say ye na wunyi bosome mi asa na wunyi say ye ba bosome no ono demanding for say sika no ka kira me say net blast say wo si fia mo maami owo eno de ya kire mu waka ya te ase ya kase ya kobaka ya bebre enti me kire say abosome ena wo ka se man say sika no ana edi sen bosome no ka no wo de ba me ho no ya koda ye no ena wo ka sa asem no kire me okay bra ka kire nse me sika no me de ko top pro Matias ye ho de me pese obesan ko wachi kwa me mafo woni wuhia no bosome ena aka kire se oma wo sika ene ne tena almost 1 year nsa wo ka kire no oboa enti sa 1 year no na wo adwuma ye because na wo je wo bra ka no na wo bra ka no wantumi anya sika bi anto ho a emre mu odin mu wo betumi atwitwa age ho oba sika na wo de ma wo na me fa anya adwuma isa se na sika no eye sika wo de ye edapade wo fie bibi ni kwa no e ba sa nua to ka na eye yi sa ma me nua kwa se me nua tu kwa no metuma uwa chire me cha se wo ye adwuma wo ye wo de wo bra ka no ye adwuma fie sen saka na me tika afa enti obi a wo tika afa de be de what me say good come for time which because ka na ena obi a wo tika afa na watwi ka no for so many years na oje na wanye hwe afa ma se ne wo bra wo sisi u why adwuma so wo ye adwuma sana wo diska ne ma no enti wo ya wo de ma no enu no mrada ho enti enkoba se wo se me ntika mfa na bia ma ye adwuma be se mfie du akakra bi ne mateka na wie ne ka ya be ya media wo se fa me ka ma me eno de enyu oba ho abufuo na abra de be say no woni wo bra contract ne be say because oba wo ba na meyire bubu anichi a enche se ka no amede aye adwuma be mfie du aka be mfie num ama matete ho kawie na ba ya media no fa ni bra beji wa bra ma ye adwuma to agu emfa anya ne ma ko ye kira se ni sika na wasa wo de ma no na wontua enya wo ba no oba wo bubu na ni chie no nti ena wasa mi gira so de wo agimeka for the way what balance nti contract ya wo bra ne wo no ye different ena wo yire ye different enti wo bra ntimi nka nche me se enka nche wo se me ba wo yire bubu mani chie enti contract na me no wo no ye twam fa me ka ma me wa bra wo de ka na ye adwuma bet 10 years e bi aka 5 years na wo de atete wo ka wie it's neither here nor there me pa cho ye me na wo ni me di komonya de omo ye no wa chire ho de me ka na tie eno de emfa eno ntoasomu eno de nchiremu na ntomasom ba akokora enti wo anya sika nto ho a eno no ahokyere ba wa wode kwaye obibi eno oba aka se oba monska eye oba papa se nya wo kura na wudi mande no ono na se mani bibia wa yade wa hu ne se wo bra agi ne ka be ma wuti fie ne kunu ne enti bra ma sevu kakra je na fa kopeka ne bi na fa ye adwuma ye nyina ye yedie mu a enti nko ayade me pa cho sa 8000 no de ma wo no wodi wo se 8000 mama me ba 100 million bangi wo ho de wo science ka no ho ye nyini nflu ya mo ko ji sika no 100 million people nyina di dance here evangelist wo we nko de ya minsuro we so reliable to the extent say any follow up bia no evangelist be ye de amame enti watua adusan ontua se sika no me de ka na ye adwuma ona na me ye sesima no na bo na sika no enti we ye sesima say na ma no sika me ye sesikwa ni mu chei ana ka na ko nya azent be saying because udi tua woka enti eno no wo de man bi a wo tworo to ho na wo eda no so a wo hunu se kwa me maafo sika meje ni wakoso ya poku ya ho no matua sei aka sei enti sesi a wo ye ma no no ene bo ye san ye ntete frim me pa cha na me ye 40 cities wo ye to aso 30 cities no ye sei 30 cities that na ye 40 30 cities ma 30 city na no oye wo won ka no kuro wo enti wo ye de ma no predo do saying madam me ye 6 ma no be 5 months ansa na ka na ko nya azent no ka ni nya azent no na ka na ko si fitemu a
enti o man 40 cities meba o man 40 cities 5 months me patch o check na mo ntete free mo e ma yen hwe ni ye hu di aka apart from meba don't worry ye we yen hwehwe mu aba ye enti apart from no sika se biem na o se atwa ma no oh eno no ka ne nya azentam ye wie no me sa ne ko so a sa tam no se me ne ten butaye bia na se o ha bia ni ye ntemu ni nti no me ye adwuma week ni so a na me discount man to no akọ ka me se kwa me se de akọ anim gakra o e ti o ka me se de scan ya na wa na swati ni nti no wodi sika me de ba ko bank so de fa de ko ma se na scan ya odia de fa de ko to bank ancha na ka ne nya azentia ka ne ko si fito ya ko brobosia de ye dai Miana mi tia enya accident ni hwan ye car no miana mi ye me sika 9 million ma obwa me na me ye car no ye twi kozi nzongo police station me na me twi aho ka ye twi ko maazi me na me twi aho ka me na me ko ba na me discover si jiwe to no de ko ho jiwe to no de ko sata no me ton fish okumasi dwom Central Market ya bu no doka se cha mu nyina mu ntie cha wuti aka no ka mu nyina aka aprafo no wo mu praye mu nyina mu ntie wo mu praye na me do ko to hospital why na tue mo ka me pa cha otue bi me ba pe ni odi machi etue wo boa mo frɛ ne bla no omo ba mo ntua 1000 o ma me ba fie kuro me bla odi machi me bla me di na ti me bla Odama se mama ne ba na ni mu ahu ase mi na mtua ho ka nyina iva na ewu o mu a ka ndo m kwohwe ba akopɛ na ewu afiri mu na nsan ya miensa aka nyina wo ho when we say wo ba ketwa no owo hole in heart pa cha akwale de ye wo no no when we say owo hole in heart ni wa ha wa but minimi say yale ni ye hole in heart obo doctor friend atu na nim doctor fon kan cha so ba no hole in heart ba cha mo ka cha mo de tu aduro so na ye kwaje aduro wo konfanoche edemano na bi nti no mo de no to aduro so but ahwale de beginning no ma men ka de ba ko mu nche o se doctor na ka chere se na kuma na wo problem kakra nti ye kwaso ma na aduro na ne ho betime obetima recover ma enti wo kwaso ma na aduro to to ma no ba chan madam wa nto ye kwaje aduro no wo emergency wonom the last time I could hear sika ma ye kwaje aduro no ye da ben enye emergency kra na mo kwaje no mo kwaje no he ye o mo twira ma me de aba wo ko ne atwira ma na de aba ha ba je madam oboa ye kwaye no wa he ma kwaye no wo pole am de aba aduro no me de ni nyina bi aba until the last time I hear sika ma ye kwaje hole in heart aduro ye da ben oh so far say on say me ne ntamati ye ne de me kase wa frɛ me abusa me sɛ e bi a date say first cabin pam kwaje akɔre medua na me boa ba wo so nim sa akra ne yare o sɛ e yale no anya sɛ e batwa so antwans e che ansa na wa dai aba enti bi sɛ me mafiri hɔ no mo ne de wo na so de report me dai aduro ni sanu ahun no wo frɛ no osimi ni wo na so frɛ me because so wa frɛ me a me ba na wo se nurses na kyerɛ wa ha sɛ nurse ni efo na kyerɛ me sɛ me fa Maa Akos ba se fa hwan na brɛ Maa Akos be na yi na wo ba no na me su ye yi akra na me anya sika ntwe ye frɛ no emergency wa wansi wo no ɛna nurse ba ko won kura emergency ɛna o kyerɛ me sɛ me fa Maa Akos o be ne ntama ma me maame na no wo ye dia be hwa wo ba no da bi me pacho mesrew yo o di do wa wo ba etumi meja to ba bi na me si minimu na o kyerɛ mu kyerɛ me saa ti na ha kra minimu ha ti enti maame no first no wo do ho ano wo ha se wo Akoma no me fa mla ho okay onu oba yi tie no na wo ye project mpacho me ni ayi kra me ni bi madam me se wo boa da unu se wo to asase me wo de kwato madam funani number wa ha mo ma frɛ no wo hu asase no me hu yo de kwato madam funani se wo to asase na me yankɔhwɛ a me se me yankɔ na madam funu frɛ me didi matam se adenti wadafo na se ka ne ho na mo nkɔhwɛ asase no be me na de kwato madam funani mu se wa to plot no wo se me yankɔhwɛ wo di sie na busuafo na kasa kyerɛ no me busia na me kwa ye frɛ busia go hanu munya no me se na de no wagimi saa woni be ma te no o ya ade no wo se me yankɔhwɛ na wo se wonko ana se ma wonka bibia nkyɛm no wo se ne akina ya de wo ye bia na ne nko but wo koi ade chin so me boa no wanfa wanko okay me ba ye beto aso ewo efom woni ya wie no krakra but mama bi sase say sika he na wo hwehwɛ free be me ho 1 billion ma 1 billion na me hwehwɛ free be ma no ho na wu ma collapse sase sika 100 million 11 years ni da bangia ka wo ho wasi dan fa me chefa ma me okay 2 years ni ofu on hwan kola no nkora ni mi nam do mu nyina akọ school okay o mi anu nyina school mi nam do mu nyina akọ ye je 1 billion na wona na tie wo hu 1 billion won ho da ma se woni bia kwantimi nsi fie wo free ho no na wo ko hu fie no ka no wo use da bi akosha pokua wo ko hu fie no mama mpa cha o de mi su wadawro da bi mpese bi sase wo hu fie no no de ko to me yonko anim se me mi yankɔ hwɛ
ana me bua me ho so wo me enko okay ana wan fa man ko o free ho no so ka na o use no akoton za akoto brown new foforo o use na no na just o weska na no me de ne ba na akoto engine mu no di sim o magazine mi na brand new car na yesa akoto engine mu na simu sa wa akoto sa nya na akoto engine na o de mo ntwe me kwa me man for 1 billion wa na wuti wa winya wuti wa ni sa ya kan sa na me ba adai wo bi sika kire ne ho wo de mo pagya mu kakra ye beto aso e wa se osisa wo bi sika kire ne ho wo bi o wa wo sika hu na hu nkasa wo sika wo sika no wa shada na odidi ma abotom wada wo ba fie 11 years wa bra wo dan da ho 11 years ye growth wire e fa ne ho pa na how do efa no ho go find her ba to na kiye moja dro papa wono no matumi buwa we nan na wonsa ye tititi ni na ebe free ho wo ba wo ficha wo ti ya ni na be ko eye go find moja dro go find wo benya bia to pharmacy any chemical shop awudo bia emo 0244596532 0244596532 na shane so ema me say Grace Gifted Back Clinic and Laboratory Services ya de bia ni wa kwa Dr. Grace Board won tutu ase emfa ma wawo be ma waye mre ya de bia kagimi ene eye kwata kumase oshum school jash oshum ma from Barkasi road en ni wachi motor petroleum bangalow ne Family Life International School shani mo 0543320030 0543320030 Waterfalls Drilling Enterprise ye betu wonsuo no e de ama wa bra wonya sembia e wo ho enu ntime se wo da wo pe expert nsuo tuomu e Waterfalls Baru new site ye ne na ye bia ba clinic na wa bra sakuro mu dweso fa ye 0246 265707 0246265707 quick credit is baje bosia ne fa kwaye adwuma no fasika beto yo hia no Ghana card we de brabaje 0596 920833 0596 920833 ko wa mesha se wono no mo eboa e man kwa wo a woni padua ni mu akuti ayade no wo mo ho yade papa de wunya ne ko wa mesha se de be ya wo betire atna apomudin mu abrabia Kepkos na wa na pa bia tuo fra 0244 726611 0244 enkran fra 0249 756113 0249 756113 kuma se fra 0249 771 461 0249 771 461 bomodia na bra na ebaji usika no na wo de na bibia entumi enye kama pa enfa emma ene na wa winim se piwak na de 3p garlic mesha ba 3p o 3p and one will be no pressure with sugar bibia ye 3p na eye adwuma rough wobenya bidane ba Mr. Kolena Capidani Angelos frem 0248928824 0248928824 Jalline Travel and Tour I believe I can fly for kwantue Nsem e free kotwi e di bedru asokwafa bedaye baby apebia Jalline ye no beko wa bra winya haw Kumasi ya was so high tension and cry is Legon for 0249 198615 0249 198615 Dr. Mafo I fertility about center awofie awobot said the fifra abo denchem no aditini ni die tinsu ase no a Dr. Mafo fra wo brabe fa oba ni timi nante a Dr. Mafo se bomodia na bra oba no obema na sori agina nante wo atonsu se so atie bisa ba so ben private school no for 0244 411099 0244 411099 kofo ye bi wasabra wo problem bi ye spiritual eduabo ana huhumu wade obi na ede wo ka kofo ye bi wagona saman ye bi janshir fa kafi jase na bra 0243134535 0243134535 ma be me hona me na mo na yire me mo akwa ba na wa mi ene de je opium ko ege koko bo akwa je evangelist akwa ba ya na ege koko birthday no birthday chenchenche yemi aba just obi ka se party Beatrice program any Beatrice birthday baba odinu ni ohima Claudia afian cancer aka kente hima papa mom yen chance si answer yen campus yen campus ene ye posse ye posse wo mu ba yen posse brasisi
Etuham Hassan. Ene yi free We wa mo baba bia mo the true state of the nation's address to aso ya. Enkrofo se o mo so pese. Ene o mu ma yenko. Ene na ye ka. Eke kente hima na woda efie ma me between Swe Gabra. Nyame enhyira maami na awoda enya awoda pa emfama no. Na nyame nto ne nkwam. Apomden ne yesre e de ma no. Amen. Se da biara da. Erade enkoso anso ne mu ba bibia wo. Sa na abraso master ono so sa odi na woda. Abraso wana menua na odi machie no. Wo kira de. Yo. Aban posti no. Ya de no kwato abraso. Abraso. Yakọ ho no. Pam. E wa fe. Ya bon pa ese nesia. Omra enhia eso. Ya bon pa ye. Enhia eso constituency ya ba je. Headmaster na ya me ya e ho nso no radio no TV nti a china je se san. Nyame ya doma. Nyame nhira no. E na ye nua na kwa me nso, kwa me awua. Ono so di na woda. Ewrade enhira wo nyina. Awoda fo nyina mo a mo ye match nyina. Matilda say wa ba na hime. My best friend na ka wa say advance na dey deleted. Na say we dey say this week ya nso ye me nso me de. Na example evangelist nso na 25 years. Esi danwa nyame ya birthday no e commission mi na danwa na me nya 30. nyame ya shira. Na 25 years ni. Oh okay. Ti nyame enhira me. Nyame be shira. Nkwa. Ya bie kwan. Medin. Kwame Mafo. Media Marco eto de bia ya medwem na bi ho amenti ase. Akoma FM 87.9 Kumasi. Omo ye bibi wo omo ani so na wo mu wia omo be ka se enye omo. Menim se ade bi wo ha ompe. Be ma wo mpe. Ade be pa na betumi aka che o se koda ho. Na be ma no omefa wo. Na wo dem. Na wo ne ntina 11 years e ho de wankasa yie. Enkasa wo mpe. Upe wasina na ho nya fe upe ade anya fe de yakọ ho koye de ye wiase de obi apẹ na ofa o kan so be wa no enti wa nko a me hu ring dem nso wo so wa ya ade ani aware ye Akoma FM 87.9 Kumasi. Yemfa ye ho nko saa wo to wo bu ase na ne ye fa no mambisa na nka wafa ne saa na wasema awuka ya se ne se be me ya wote ye oye yisa na nim dua ye yisa eya amamo nya sa ade no na nim dua nya kra woni na wo awie wo ye hwe ya enye yie na ma ko wo muto be ni wo mu ha ni ha ni na chi no eni o ma bi wo ha wa ma wani anna ho wa ma wani anna ho wo wie susu a wo de kai akosu okokwa wo de kai ense tu ni fie ho wa na watu ni fie ho Akoma FM 87.9 Kumasi. So one copy. And na danfo because we sit down wa ha. And o ka se me nkwohwe. E dan ya ba abechei. E wo hefa. Esi he. Ye nim ba bia dan wo aye kwa akofa. Mu wie so a mo se kunyina echi no. Me akoso pokua wo ha adwen wo ba bi. Obi wo ha yetumi akoma me aka ne nsa. Akanen sama se ne hase ko nam gas wa hihie o me ka minim se wo hihie se minim se tokwa na okun ya ye kanensa na kk se bama ben na wo ba betena fie ho no anu edin too much and say sika ya wo kan me patcho 1 billion wo kura waso mu bi da ya pe 1 billion na wo ba me de nka de minim se wo be ka ho ase Holy Hearty, akura ketua ya mese na o ya na kuma sidi bom pukum no anu na Nancy bi kire wo se bra ma akonsu ho na tianfo adofo hu akura yi mobo na obefiri mu na mukura yekoye operation na akura yi behu na de ntobe ne dindindin yi de ba asam kura ba niye what Daniel Sam no kura wonim say wo pe be ma na baby ma ko wo pe be ma no se wa ware wo se ne ho nya fe se wa ware a wo haw ene sen wo ya sapon ene sen anka wo ben enkola ne ho sem ne se wo ka ye hyehye enkola no de wo ye frat asefo asase yi ma ko me pamocho momo ame na ye hunu kwan ye be fa so be me yinie ye nyina ye keka ye hu mom ye hu ko ye be fa so ye be gi akola ye si ho hwe de wo keka oh sikai mu wo de ma ne to kai ke ma sa akoton wo
that one get my condemn. Condemn for the I'm telling you. My yard, Johnny, no matter 10,000 car. On 1,100. What can I can't call Moses scale and no be for because I bread. Oh, when you know, ya dear mummy and you know, one from our junior Siba, we say about the bear and a motor, and I see, and a way in Abba, and car cray one some day, says 1 billion, dear, a high enjoy 1 billion. We enjoy 1 billion, ye no more brabo, boy, ya, one in the canon, Sika, what Jeffrey, your quasiabu, near Jedi amount, I will back 1 billion, ye, 1 billion, if you're been a musi, what's your brosai, and I must if you made the Intiaho, and assassin, a bit of a ask her, and you are cotton the Sikanamau. Ye nibi wa ha inti nipa ya wokai ye kwaji sika na firi wa hin mo ba ha mo hwehwe sika ne ma ye 1 billion ya uncle ben ye do be scale so ni asese e di amount adan na ya mo ye sa adan mo ye sa na mo ma obi bump na twi mu akwa aware mu a na ye ne dendenden inti de wo ho no ma ye nka na asumdue nka mo ya na ho kete kura wo so do enkwanya ben me do fa so nyina Oda so denete. Ya wadu fe mu nyina no wasa ne be fifie wo koye no osa bai wasa bie mama no wo dem sa that dem kwa ni se de o si de ma no wo ma na miensa wo na wo te he ka miensa eh ya de nkwa won ni nyina wo fili ho won asiye we boto ya asiye we asiye we Asiyo and you been Asiyo. No. Asiyo. Asiyewe enonkuwa mfumono ejiduom wati asiye na wo afi na ba be ha ya adwene beka 1 billion obi nkomla na me meka akura no ho asam akura no na ne hu hia me ekole yi akura no na ne hu hia me ba yo we are talking about all in heart. All in heart. Akula. Shakura yijina wa he. Nani henyi na sasa. Nena si nyina ta. Na nurse fo ne kira wo sabe ya na no. Wa ma to nchen. Wa kwato na aba be pe 1 billion. No bi suma. Pastor Junior so ahoma ne so. Eh, Pastor Junior so. Hello Pastor. Hello. Be me na me yankwa. Na yɛrɛ ase meda nurse ni na ɛkyerɛ maame sɛ ɔmmea no meda no ase paa ɛyɛ kyerɛ sɛ dwumadi a ɛwade no Maa Akos so ɛne n'adagyafoɔ so die no akɔ akyiri sɛ wokɔ hɔ sɛ ne nurse ni kyerɛ wɔ sɛ akɔ Maa Akos wɔ na Maa Akos wɔ deɛ ɛbɛtumi aboa wo a ne sɛ sɛ nyame ɛnam Maa Akos so ɛyɛ adwuma papa nti yɛda nurse no ase ɔnkɔ so a na ɔmmɔ saa dawuro no na Mamuna the left from the right. Oh, Abraham. Now, Mira, Mama, Pammy, so or passing to Mammy, baby. Oh, what the year you needed the hockey Abraham. Into a working, you know, so troublesome. The Nina, if I would be troublesome. Not so the what I could them another country, said, good dark, couldn't wọn n tẹmọ tí a mọ wà fẹ abọ wà fẹ àjẹ no ní ẹsẹ sẹ wọn nígbà wọn náà sẹ wọn ọnyá ẹnẹ sẹ de wusi káyọ nsẹm sẹ de asẹ ọnyẹ na wà jẹ osi ká na wọ́n sẹ 10,000 wọ́n sẹ 8,000 ẹnna ọdí akọtọ ká na ọdí kọ ṣe ẹkyẹrẹ mẹdẹ mu sẹ dẹ wàá na wàá sẹ akọbọ hu ká wọ́n bẹ tura ẹ̀ na wọ́n akọ ṣe yẹ ọdí nsẹm àwọn kékeré ẹsẹ sẹ bẹrẹ wọnyẹ ọnyẹ nyina na ọkọ bá ma wọ́n sàn ájẹ lọ ní tàn yẹ na sáà bẹrẹ náà wọ́n dunu bàtọ́ náà wọ́n ní ẹ̀fọ́ yóò ní ẹ̀fọ́ yìí ṣíà yẹn lọ sọ̀kà sọ̀bọ̀ wàrú àná àwàrí nínú àmú ṣíà yẹn mú ara ọ̀tọ̀ ká máa ń sọ nǹkan yẹn jùlọ máa ń kẹ́ yẹ bọ̀ ní yìí ni yẹ ṣíà bẹ̀rẹ̀ bó múná fẹ̀ yẹ ẹ̀bọ̀ bẹ̀rẹ̀ náà ṣe bí a ẹ̀bá àbọ̀ bẹ̀ máa ń kẹ́ yẹ bọ̀ ní mú kú ṣíṣe yẹn tó ní ọmọ yìí ẹ̀ ti sẹ́ sọ̀tún yìí mọ̀ ẹ̀kọ́ mú sẹ́ bẹ̀rẹ̀ àwọn ní nípa àtọ́sí ẹ̀bọ̀ àná
bɛrima wɔ ɛdan da hɔ na ɔno ɔbɛhyɛ no ɔpɔ ɔbaa na otu ne ntɛm bɛda baa ne ntɛm mu wɔyɛ opportunist ɛyɛ obi a wɔyɛ opportunist a sɛbi mpɛtɛ sɛ ɔpɛ mfasoɔ fi nipa hɔ saa nipa wei wɔyɛ nipa a wɔfa nadamfo a mokɔtɔ aduane bi a wɔn ɔbɛn wɔti a mofo kaa ɔbɛtɛrɛ yi n'ani wɔn ɔbɛn wɔti a wɔyɛ saa nipa ni bia eti sɛ sɛ yɛ ni da wa nkɔmɔ sɛ brɛ wɔ na nka obi a ɔwɔ dan na nso wɔ dan o hyɛ ma sene pa wɔn na kɔn wɔn bɛn mu sɛ wɔn ni bi ama a different but wɔn bi ni nko wa yɛ dɛ right na sɛ sɛ abɛɛ yɛ no sɛ ɔmaame ɛwɔ dɛ sɛ nso wɔ dan tini yɛ ada na o ma no hɔ sɛ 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 ɔwɔ aba na ɔno na ba abɛhyɛ wɔn mu akyerɛ sampa wɔn yɛ bɛrɛ mu na wo te dɛm mu ɔbaa so te dɛm na wohyia no ase no paa sɛ ɛna mema gyaa me da no mema ba bɛtena wo ɔyɛ opportunity nti ma mɛfrɛ sista yi ɛnsɛm a wɔkeka no hɔ sɛ sista yi nsɛm a wɔkeka no hɔ sɛ ɔgye 1 billion ma yɛnya 1 billion bi amfama no yɛni 1 billion bi akoma yɛ sɛm yɛngye 1 million ma nkɔ police station a ɔhɔ de ɔmmɛgya ma no ahayɛyɛ no sɛ kwaseabuo no abrɛ yɛabu no agyegyegye ne sika nkeke bi akɔgye berɛ yi hɔ ɛkɛ bi abrɛ yɛ ama no abɔ no ɛno na wɔbɛka kyerɛ akoma ɛsɛm Maa Akos no abɛgyafoɔ sɛ memmoa me na wɔmfa ma adeɛ ma ɛno deɛ na yɛagye na adeɛ ne de ama me na 1 billion yɛ sɛ adwuma no ma mɛsrɛ momɛmfa ni da hɔ mɔbrɛ ɔmo ni nyina ɔmani na hɔ bɛka mmom yɛ obi a yɛatɔ kaa ma wo wo so mɛkɔ ama wo sɛ de akɔbɔ dan mu deɛ na haw saa no yàtọ̀ ká ma wo bi awo ọba atọ ká ma nka ká ewu tia so ká ewu sise ká ewu ọba na atọ mi hu mi yi na ewu pẹ ọsẹ di akọbọ dọn mu ada yẹ na house ano na ọmọ nyinaa ọmọ ni na hɔ ni wie ni sɛ peter na ɔmra fam because botaeɛ pɛ di akɔla yi a o akɔla ketewa wɔn wu a tẹ̀lé abẹ́kẹ́ Maa Akos yẹn mu ana ndà ɔba ti bẹ̀bi mu a mɛsɛrɛ na wie a yɛrɛ ni si nkonya na kwampa bi a yɛrɛ fa so a yɛbɛ siesie asɛm yɛ siesie na akɔla no nso no yɛbɛma yɛde ebi akyi na deɛ yɛbɛ sɛ sɛ yɛyɛ na akɔma mu ɔnsɛm abogyafoɔ ɛboa ne yɛtiefoɔ boa no yɛbɛtu saa na mɔ no na yɛtumi aboa ma problem no asɔre maa ne ba ase. ɛdɛ asɛ papa Pastor Julius nana yɛrɛ. mama ɛyɛ asɛm o ɔdɔ de nipa bɛdu akyire ni ayɛ ase kɔm de nipa bɛdu akyire na nka 1 month deɛ ɛdɛ bɛnko ɛna wo na wo bɛsoa wo 100 million ayɛ ase dɛ me dɛ me saa na me mama me first me hu yei na nka yɛ fried rice ni indomie ɛne ɛde kye mmɛ sɛ dɛ bayra yɛ akyi nyina ati me de kɔ 3 rounds nya asɛm ketewa maame obeti ɛno no ɛhɔ ɛno ana na ehia no fi sɛ bɛrima na wo se ne ho nyɛ wo fɛ ɛdɛ na bɛrima no within a month wotimi tam sika ma no so ɔfa nkɔtɔ ka no use mama me dede bia wo sɛ ameka sɛ nka ɛni bible mu sɛ ɔbaa wode sika ma bɛrima nanso so na yɛ na me hu ne sɛ de bɛrima timi hu ɔbaa na ɔhu ne sɛ onipa so masi oni bi ba mɛdɔ no mɛboa no de nasi baabi no sɛ ɔbaa nso hu bɛrima na ɔno nso hu sɛ okay me na ɔnɛte abrabɔ no yɛ nyinaa ne yɛbɔ enti sɛ mede me sika ɛboa wa me hu bɔne bi ɛwɔ mu a anka nyɛ bɔne o mama nanso sometimes ɛyɛ na adwene ɛtɛɛkyie wɔ baako no afa no ɛno na ɛyɛ problem no me bɛrima no ɔyɛ opportunist ɔbaa sɛ ɔbɛdi bi akɔ ɛnyɛ aware papa bi na ɔde baayɛ ɔno kura goose no wɔ ne nantam mu hɔ ɛna ɔbɛyɛ so sika taa ne ho mama sɛ dwomfɔ ma ɔmo wɔ cash o etu ohun sɛ hɔ ɛdɛ nti ɔbɛri bi no wakɔ ɛnyɛ ɔdɔ papa bi na ɔde bae mama yɛ focus ni nyinaa ɛyɛ akora no me ɛhɔ na ehia me ɛno nti na nurse ni ne kyerɛ ne sɛ wɔn bra ha holy heart mama yɛte nyinaa me na me hwɛ akora no wo hwɛ akora na mama arɛ bɛ hɔ na wo nso osɔ yɛ ntimi mfa ne mmɛnti n'anim nyinaa honhon no uhu sɛ akora ne yare ankasa na ɔbɛ nam nim sɛ ɔbɛka sɛ ebia yɛn mo ano ne yɛ ne bɛrɛ nkasa na nkonso na sene kakra na akra no ne bambo ne se obenya ahoɔden kra mra na abeta aka 1 billion mama mi hu se otiem na me so metiem 1 billion de mo keke mi wunya ne 1 billion na mama all currency and new currency 1 billion working but new no na say no there be old currency so mo de mo nche 100,000 na mama be me 100,000 obi anko betena wo so oni bi anko si mansion bɛrima wa bɛtena so bɛrima wa ba Salome abɛtena wo so 11 years obi anka na wo yes still she feed no other them maame ɛhɔ na ɛyɛ ɔdɛ ahamu no kwadu no nikamu kwadu ma akɔ na kan ɛno na ehia ho enti mpacha ɔde ne de abagiska de ayɛ ne de ɔde yɛkɔfo ma mama de aka yɛ bɛka me da say evangelist mama
o kwase abu sika de beje eno de be ma ni twirimu because o metna oban chen 11 years mani ntwa dan ka ewu bia no renew na wusim na wo de ni sika mama na sika de betua why na tu no yonko no buy na pamo no na fa ya ne dan na wa betem 11 years wo tua bi ma wa pam dia na we de kwase bo sika de obetua 11 years in twiem say any we no ba na renew na wo buy mama na bia wo ka asem bi ha eye investment investment with the one fan ko bank papa na koto bank boni a mu yenu nyina obi alusu papa we dey beje we dey wasa badani fom onim kakusa wasi ebosika ye beje bosika de ye beje mama mi busa se enti mama ye nye papa bi ama mada o se ni ye ke ani ni ye ke dabi o sister baby o free body chese asa brantie yi nye chese brand share so kasa na woboa chese wonye hwe ma oda dey share so oboni nkuro o hwe odmidini ko hospital me ko yesi yi no na me ko medical me tu card ni ko enti ye nye hwe mama mu ye bibi ya besra mu ya edu sei mu a ya mo nka de ya kakra ya besra mu wo mu se be mo ko salomo bia no ye kwase agufo ni tifo we kwa de okwa no ja no sport a wo se ja mama ya na ni na akogu fish for man kakra wo mo ho nti wo hu se kakra wo ho very good so no adwene na de ko ye no then can call your power but within 1 month one mau a tune of 10,000 we massa you that for me common sense will tell you that from come be wura no asisi amponi o let's say that chibo do be see enya adwene a wo de call ye na enya ena nyame so ma bofo boni di na nim koto ronka because adwene so nyaka papa toya kanu an konsi girl we champion konsi girl we champion kanu an ena nyame so bofo di na nim an so toka enye ena mo asa himagu so ne ya meni Ishmael kase ube disika be toka dada ka dada to mama ka dada to for ba boni ya besi usu ofie ba ma boni ka dada oba boni nkwan wo ho so ya ajayo tususu de to mono de besra wo eni akua to mono anya ho de afro trotro na fro pragia so de be toka dada mania yawu ani na ma branti say ya di kokroboti ayo entule free suno wow wuzo kwa on fa bi ma obeya na maw no enti ye be sere mema no amoye madwin say this time no be di man no do no say man wo ska na se mu ye mo ade yi a e ma akanya bone se woni be matie na wo bi da ho na se wo de kura no se oba wo ska ko wo ka che be ma oba wo se won tumi so eno de no kura mama aye no kura ti se de woni bia du sika obedini nyina so mo so awumo bro bia wo no bro na mi se na mawo so ye hia bibia o akokro keke kana kase de bia bebi ese bia no ye bie woni da no akiro ya fansa fa akire hye sumia na so no ayi yetimu nya bi ya o se ehunu mu handle sa da biara da sudwe be fi na ya aju se ye ni atia ena di kokoro no ba ese wadan goalkeeper ye tuma na de ko ele so afara o mfi ni bio so se adwuma ni ho mi ni se oye adwuma ono akoto ka ni bi ono akoto bi ene oto ohunya sa to papa aha ene ba ye se koto inji yasim ene ode ko ware ene asa de ko ware wa ware ene waja wi ene ne mamienu na se we ne ka ho anan o masa de wa ko fa ni sisi abrante na odi na sister ikwa na mtimi so ntimi mmona odi bro wa bema bia ya nyi so bebu ma kwase an sa na tie ye be sere futuo we ko one emmanuel bilipa ne ba makwan mu an boso me ba ko pede ama sometimes very careful boso no be wachi
mama entie no kare ni ya udi tia obi ma we ene na ya frɛ wani ha down baba wani ha down wajuru musa ne o down wajuru musa ne o down wa mene no kwada ye na ene si ana me ho aba ho ba ye na mama ye na ye ka se buhunu ene mo ne na 2 minutes da wo de ye dai 2 minutes asa se wajuru ni mu ebie wutu so wani nyina ye herete wajuru mi ye se wajuru mu nyina na wo ko na wo chia to ese wo mo ya 2 minutes bo se ko ka isi mi na mo bi se so mo se 10 na crash na wo benya se ane wo mo ne ye ba se mama se mama no ko 20 minutes na ye de wo ku wo wala ka so ku da ha in a relationship ye be sra mo wo siu na eye wo de na wani ha jimi na wo kire ni ba bia wo se na wo kire no ene one ade aba ade wo mo ne ade de bo mema ya ase na wunya papa no a ese so wuguru mu bo ho ewo but you be di ni nyansa kwan so na wo ne masa one idea for the 100 million ada wo bi question ni nsa wo ho no wa feel sa feeling no nyanti feeling na de ni na ye de da bi se hunu ye hear so be feelings o bo voice o na Ghana ma yes me ni ye free ga na nya abotire misame na ga ne ko be ma me ne wo ho no e ko bo na ma ne se ni kunu mpana ne me ena boy no susu ni mijaye nti woni mijaye no na se me so me kwa abonten en ko fa bi se woni mejaye de e se wo su kunu no metale ho na ma ko metale ho ndese woni na jaya na da so tare ho me pa cho ye nya ade ye bodua wo ho no ma ye nya ade de so no be wani ni Dr. Mensa back na wono ye no de ye adwuma yi se friend Dr. Wonder na sadi ne kura wonya ne we ya roni bi o no de mi se ne ba ya mi ko dwom ti ko dwom so kese toye Central Market na abrosane so pa enti edi mi sika ekọ si mu ana opemfo ebu mu hwe mu tata mo 6 months 2 weeks anya me hwe enti mi nsa anya hwe enti ade chi mba adwom ne nsu ogu mi madam fo ba ko tiem sesi efe ne kwadu na odi mi ko suntress odi mi ko fie ta ade chi madam fo ba ko sisa ya oja ne hokwai oba me frɛ no ma ne ba wa ma mfa drop in edi mi ko fie ti ade chi oja ne hokwai se obi a nsu ogu mi se me wo se me de oja ne hokwai ti mi sita ya ba wo hwe nsu ni si tu na no se ka ho mfa nko ana ode me ko suntress ana ede mi to ambulance mba ko mfa no che yesi ye fie bibi plum ti gisi eyi akora ne hyenkubete mu onyini eyi akola no enti eyi akola ne hyenkubete mu yeyi mi no be ma ne sika no almost 60 million ya chire be ma ko fa 2 million ne ba ye se woni sika enti wo ko fa ne ba ni pipes na aka no pipes na ko bank akosi plus agi sika ba to ko abonte no sa ba ye 1 billion wo se wo sere mi so mi sika me mo ano ni enyi akola no ene me nko fie na obetu ya ma me meti ase ko yi sika wo tu card me ko kuro from state house e ma me ko yi sika no e me ye be yi ho ba fie ti ko yi ho ba fie no afi de nsem bebre enyema bebre o so 200,000 samina ni ho hwi ni ona meta mo so ntimi ya ma ju se me duru ba 7 months anan kama to me ho ne ma ni ona me to sam o yi 200,000 to bi na me de top pampers e bi na me de to samna e bi na me de to dem ko ka ba ma simi bi de nya no e ma asem no eno so kopie me papa anim amaka nti yes ye ba na ye hwinhwim sa nti dabi afa na ntimi nko dwom bi me nsani nti na me kofa pe wo so amedwom na ma so am de Nana Dr. Mensa back clinic. Dr. Wonder, Dr. Miracle. What's in her bank kasa? What's in the abebuum? Into woody of our yari and ko yari be ne jojo. Ama me no one say yari into my yari and tete. Dr. Wonder, Dr. Wonder. Kone honon tie drum fan kan yari ne dwane. Yari ne be dwane ampa some great member about pardon so new booster pa. Wo ba no na adwene wo fam wankase wa adwene wo fam adwene ne ya na da me se wa da wen ya Dr. Mensa some great member pada Dr. Mensa wo kotwi wani Guinness de prono na edi enshu wani mu bomodi a na fre Dr. Mensa sisi a was 027 11 73 551 027 11 73 551 na ene Dr. Mensa ni komo ne mom no
Richmond Herbal Center the Akuafo seminar ba we di dware ewro no pugu wafuso no na enane fibroid udware wie na honam yo hene de afedwu ho do honam utwidan se wo painting na twitwi sa pepepe ada we aponche na we odwan aba we odwan do we twitwidan paint e woni dem ho ampo otumi ya no de no ho odichi o say paint yebetu fiera betu etimi se we ye Akuafo soap no Akuafo nko no so de bia wo dware wie na honam wo ya na usisi honam yo ya peso we de yes pa ya wo tutuo mo amoye adwumade pa no de munya ye Akuafo nko ni Akuafo asamino Samdura Herbal Center, Seven Herbal Center, Blessed Herbal Munya Wokeo, Jeff Herbal wa Mankesi, Paulina Esapon Fico, Herbal wa Konongo, 0249 18 68 45 0249 na anyone any enkomo sisia na omo akwanua sanyina so Caressing Ventures e the Zahara Mission no G capsule saba eye namu yare dia eye duro ba ko penete ne te oba dwiba ni nyina ye nam yare odwini ha na odwini ha na otini ha be ma so be ma ho se preke sam yare no e ma ho nya akono ye ntimi mfa ni agoro abra Zahara wo ho Zahara nunum bi na mo ho adwuma na gina so wo bonse ase wo so ache sa eti wo de mission no benum G capsule so na Zahara man capsule na ma be ma gina so sa ho di run about ponko we di simu ana ko se yo nya de simu ana ko ani bia we nya Zahara man capsule si di e ba mission de e treat malaria typhoid diabetes na balance blood pressure no o kan she drugline pharmacy e ba na chemical shop bia bi ho 0246 34 83 34 Shane suma me we say Josie fashion and woman nene menya atade na ehye me kama Josie ba ko pe o ye good wato ne bo ase no wadwudwi wo emmo ho enche on say no wato wonto ma papa bi na obi asay no eyasa na abufuo eye Josie ba ko pe wo kuma se bom so woni meet me the sports and na edition mu fra Josie e was 0243 433 465 and she Mami Brago oba ho ofefo na ne nkola so ho efe uduru ho atum say yes ho fa ankasa e na wo ne ma papa so wo ne ho enyi no se de wusi pe akura no se de be yadea Mami Brago ya akọ kosra no because wo de okọ akohwe ho na hwe ne ma egu ho obo adwuma na ho so efe nti na ade ye nyina efe fe won si she's a hobby adawa ko hu obi wo akua kasa ne nkoda ho ofa wo si ho ofe ne mu de hin na hu ye obo e dan wo na ade efa ma yanka ade efa sai na se de osika ho ofe ne na tese wo hwemu a na wata twam animu ya na wa sport ba ko but na bi ko e tia dan wo as wata twam animu She's What is this? What is that? What is this? She's Kumasi Sports Stadium. Me ukase mi huno ni Unity Oyo ni edition mu Kumasi Sports Stadium. Kumasi Sports Stadium. Ya ukra wo sport na wakase ampa no ware. Ayi enti no she's say wope omo be ye pedicure very good nails no omo nim etire bo ankasa hairstyle is on omo bi omo botire nails omo sheshe no me pacho wa mpo wo ho adwuma mu anfre fa bibia metintim obi ayi bia me se bia se de ayi obi a ne boafo no nante no we hwe ne na we hwe ha asem no aka de say obi a hwe obi die ya bi so wotu de na ne nan bo buom me say etu de bo ro ni nyina ya enti ye pedie woni madwuma no because she's a eni madwuma enti ye pedie oni madwuma no na mom no ye wo Kumasi Sports
football stadium nti wo enkran ne other regions no anya de pemboa ye pe omo wo Kumase e bia wote Asafo Asokwa Amekom stadium and like Atonsu ubetumi abanti ye pe omo te empotamo ha na che se wo mo abaye sa adwuma we say e de amaye enti se bia wo perege ana wo pese ye bo bi ma wo pese wo so wo pa adwuma no me pa cho betumi afreshize e was 0249 155 776 na eni shize eni enkomo afei ebekọ amane so na ye ne yetiefo akodi nkomo ade afa yenia ba akosua pokuya na afei kwame mafo asem no ho bema ne yekwase abufu sabe sade enkrofo messages bi kire no ana wotwa ntro ana se oba no so eye no kre wa manani ana ho e wa brabom bema ne twa 1 billion no ana wo ba ne nte so wadwene ekire wo say 03224 98035 03224 98036 and 03224 98037 offer for din kai wudi any baby offer free ma me pa che ya frame mama dia de me ka se sira ko bi jama ma ri na me ku se me de ya de ma fo te no ko kwa ma ba ta ye adwuma ma wi de na die ya me ka kakra ni se ni ya de ma no he ni pe ni pa se o ba wu ni ni o ni na ta o be se so me te o ko ka ni dem o pa ni fika 100 million ma sa ta ma na mi ya ba ne kan sa 100 million ta wo kan bẹ́ẹ̀ ma no apẹ ni nyina ntọ ka o kò sáà náà sáà 100 million náà ni nyina bá ne kan ẹ̀dọ́ so sika no wọ́n tọ̀ kaa ẹ̀ yẹn wọ́n de gya kato hɔ ana wọ́n de yẹ adwuma yẹ odidi kọ kan wọ́n de kọtọ wọ́n so wọ́n bá ne deɛ ɔkɔtɔ ne kɔn dɛm bẹ́ẹ̀ ma no kura dɔnbɔne ní nsɛm a wɔkɛ ne nyinaa fɔ nko a 87.9 Kumasi ne bi akɔ ne nsɛm a wɔkɛ nyinaa ɔba bẹ́ẹ̀ ma no afɔ nko a bẹ́ẹ̀ ma no ɔyɛ wudi ni ne bɔ no ma ne nua ba n'ani abere na ɔde n'asɛm aba ne nua ba koku yasɛ udini ni aba na sem ne da na enyom hwe oba bia no wa ne ho nye ne de ai sa nti fe na nye me bi wo no di de ba ususu fa nye enyom ni aba da so sister nyame ensha papa udini ba bia frefe ya ba ko ya ba bi o fa kwata papa ni aba mame e ma ni obi bia fu nyina ha na me fa ko nye so na me ti akofi ase na nyina mini aba mame ene ye ni aba na wo be kasa na se mame na na sipa se nye me nyina na bo me mata wa cho wo ko wo kire wo ko na account wo ko yi 10,000 Ghana cedis eni mre madu go si ne betime nya kokodua ye ta de oba ye ni so be me mi de mi hu ni se be ma no wa se de mi ni an kan ni se di aka no kura no e bi ko na de kan e tia no wo bi demand baby a 30 million na 25 million and what did try about 100 million? If you say your man in the what do son as near me the party? What did them in your way? I would take call baby so good. You are not any what did you win them and then if you not or don't you? You don't see any and I'm too near Brava, them and what you are for me. It is a million man or see what 1 billion, 1 billion, I know they. Him want to so, let me near Bamon can no money be, and yet be a crack, our money be. Want to know many be na dia ko ne dia enya dia ebetimi aboa meme bi ne do mo ye ne dia en fata meme bi so mo ye sa ne bu ma ne kwati enye etie mo dia su ye so oba na japade a woni ne ye fan ma no ena sika dakra e so de mo ba ma na koma to ne ye mo won ko 40 million won ko 40 ko 5 million e fa mo oba no o peske mu odu no fe ni oba ne kwan e da se mi ya ba papa bi ya me ensha papa fa kwata we din ne be free went to me and you so 0322498035 we didn't baby free okay yeah madam me can I say when we are see for so we see far no one show when me pianica na me see me ka tell no that say we didn't baby hello we didn't baby free 19 I know Rabi man. Rabi Kafra boy. When you are there, Mano, why are you papa. They said the man only be in our back, our one of the boy Bama.
Who means someone? Ọbani deɛ saa ɛdɛ bi yɛ na wɔka ne deɛ wɔn te ko wɔnyɛ ne ba na ayɛ deɛ no. Ɛnhyɛ papa Rabi wodi ne baabi afeefee. Andrew Sulika ama nkatase bo nsumo pɛn. Maako ɛwɛ mani abere mu so mo ne sɔfo mu nyinaa ne nana yere mu nyinaa maako. Afei yɛ waba bɛtena hɔ nom wo nti bi ni wɔ ba besia 100 million ɛmfa mo ne fa kɔtɔ kaa. Na wo twi yɛ no so a wo sɛ bibi esie kaa dada so na wo kɔkɔtɔ yɛ o. Na wo no wa yare a hwɛ deɛ wode yɛ no. Ba ko yɛ me ya pa deɛ mo yɛ no yɛ me ya pa sa kwa no de ne ho ahyɛ no. Ɛma no so na betumi yi nti bi ni a wo no do bɛkɔ bank do bɛkɔ akɔ yi 100 million. Ebi ama wo bɛ ma sɛ fa kɔtɔ kaa. Ɔno ne kaa na wo twi no. Ɛnyɛ na ni yɛn so wɔ tɔn na wɔde akɔ bɔ ne dan so no. Ba ko yɛ me ya pa kwa na mo yɛ ne sa na yɛ me ya pa me ni abere mo so. Okay, nyame ensha papa 0322498035 0322498036 car onipa kro car akosua pokua ma ni prasa no obi message was Maa Akos. Every human being is with its animal character, so when one gets angry and bites you, that kind anger comes like that animal. So if you have a snake character, your anger is like a snake with a bite. I'm a victim. Okay, was on one kasano ebi ayaneda na ya nana kuya be asamo be man obe pata oba no pata deɛ ɛsɛ sɛ wɔ pata wɔ baa no ɛfiri sɛ wo ne no abɛtena ne dɛm 11 years nti ɛsɛ sɛ wo pata no ɛdan ka woantua bi da nti ɛno deɛ no nko a deɛ ɛsɛ sɛ wɔ pata no na wopɛ biribi ma no na nakoma yɛ de ɛtɔ ne yam na mmom efie biara ni hɔ ne akɔpɛ 1 billion de ama wo sɛ fie wɔ hɔ deɛ anka yɛbɛtɔn na ne yɛagye wo 1 billion ne yɛde ama wo na mmom sɛdeɛ wɔ ba bɛdi kwano deɛ yɛ ntwe ma ne saa enti so se bɛma no wɔ fie ampa a wɔm yɛ hunu na yɛ hunu sɛ bra bɛma no yɛsɛ no wo de kwasea no ɛno ɔhyehyɛ saa sika ɛkɔ hɔ ɛno deɛ saa bia ɛno deɛ sɛ wobɛtua okay ɛno deɛ ɛba saa kwa na ɛna sɛ wo ne nyɛ nya ne presi saa ɛda ne yɛbɛtɔn ohun sɛsi adeɛ a nkanoa no okay mede ade Maa Akos program ni Akoma mu Nsem yenwie kwa na emom ni yɛkɔ asia wɔ ne akɔ akɔtoa so de ebesi bia no yɛbɛfa ne live ɛwɔ TikTok sanso ɛna de akyi so ɔmo a wɔn anya bi ahwɛ no nso no yɛbɛtumi yɛbɛyi ama mo nso mahwɛ de yɛkɔ so ɛwɔ asetena no akyiri ne nyinaa nyame yɛ adom ɔkyerɛ yɛ da foforɔ nyame asiesie bɛsen hyia finds Camavinga. Still Camavinga back to Vinicius.